Mmebusɛm ti baako. Israel hene Salomo, David ba no mmebusɛm nie. Sɛ wɔmfa hu nyansa ne kyerɛkyerɛ, sɛ wɔmfa nhunu nhunumu nsɛm mu, sɛ wɔmfa nye nimdeɛ, nkyerɛkyerɛ tenene, atemmuo ne ade a ɛtene, sɛ wɔmfa nkyerɛ ntetekwaa anitie, abranteɛ nso nimdeɛ ne adwempa. Na onyansafoɔ ntie na nade nim nɔɔso, na onimdifoɔ mfa nya atempa, sɛ wɔmfa nhunu abebusɛm ne akasabebuo, ɛnyansafoɔ nsɛm ne wɔn mmemu. Awurade suro ne nimdeɛ mfitiase, agyimfoɔ bu nyansa ne nkyerɛkyerɛ animtia. Meba, tie wagya nkyerɛkyerɛ, na mpo na mmara, na ɛyɛ otiri animonyam abotire, ne okuo mu ntweaban. Meba sɛ ne bɔyɛnfo gyegye wo a, mpene. Sɛ wɔse, bra ma yɛnkɔ mogya ho adɛm, ma yɛnkɔtɛ deɛ odi bem kwa, ma yɛmmɛmene wɔn anikan sɛ asamando, ne amodifoɔ sɛ wɔn a osane kɔ amena mu. Yɛbɛnya adeɛ a ne boɔ yɛ den nyinaa. Yɛde asadeɛ bɛhyɛ yɛn fie ma. Fa wo kyɛfa bɛbɔ yɛn die mu. Yɛn nyinaa bɛnya kotokuo biako. Meba, wo ne wɔn nante ɔkwan so. Kyew nan firi wɔn nsa so. Na wɔn nan tu mmirika kɔ bɔne mu. Na wɔyɛ ntɛm hwie mogya gu. Na kwara na wasu mfidie ntakraboa nyinaa anim. Nanso wɔn ara wɔn mogya ho na wɔkɔ adɛm. Wɔtɛ wɔn ara wɔn kra. Saa na amimu mfasopɛfoɔ nyinaa akwan tie. Ɛfa ne wuranom kra akɔ. Nyansa tiam mmorɔno so. Ɔma wɔte ne mmɔntene so. Ɔtiam adwabrem tiri. Kuro mu, kuro apono ano. Ɔka ne nsɛm sɛ, da bɛn ara na mo ntetekwaa mobɛpɛ ntetekwaa asɛm akosie, na afedifoɔ bɛpɛ wɔn afedie, na nkwasiafoɔ akyiri nimdeɛ. Monnane mo ho ma me kasakyerɛ. Hwɛ, mɛworo me honhom ama mo. Mɛma mo ahunu me nsɛm. Sɛ mafrɛ, na moka me. Matene me nsɛm, na obi mfa nyɛ hwee. Na moto mafotuo nyinaa atwene. Na me kasakyerɛ no, mompɛ nti. Me nso mɛsere mo amanneɛ mu. Mo ahopopoɔ bɛba no, meyi mo ahi. Mo ahopopoɔ ba sɛ ɔpranaa, na mo amanneɛ ba sɛ ahum. Ahohiahia ne ahokyerɛ ba mo so a, ɛno na wɔbɛfrɛ me, na merennye so. Wɔbɛhwehwɛ me hema, na wɔrenhu me, ɛsiane sɛ wɔkyiri nimdeɛ, na wɔampɛ Awurade suro, wɔampɛ mafotuo, na wɔpoo me kasakyerɛ nyinaa. Enti wɔbɛdi wɔn kwan so aba, na wɔn agyina a wɔtutuiɛ amee wɔn. Na ntetekwaa akyi sane bɛku wɔn, na nkwasea yiedie bɛsɛe wɔn. Na deɛ otie me no bɛtena hɔ komm, na ne ho adwo no a onsuro musuo. Mmebusɛm ti mmienu. Meba, sɛ wotie me nsɛm, na wɔde me mmara nsɛm sie wo nkyɛn, sɛ wobɛyɛ aso atie nyansa, na woakom wakoma ama nteaseɛ. Ane, sɛ wosu frɛ nhunumu, na woma wɔne so frɛ nteaseɛ. Sɛ wohwehwɛ n'akyiri kwan sɛ dwetɛ, na wobɔre hwehwɛ no sɛ akorade a ɛho nta a, ɛno na wobɛhunu Awurade suro, na woahunu Nyankopɔn ho nimdeɛ. Na Awurade na ɔma nyansa, na numu na nimdeɛ ne nteaseɛ firi ba. Ɔkora nyansahunu ma teefoɔ. Ɔyɛ ɛkyɛ ma wɔn a wɔnam pɛpɛ, sɛ ɔbɛkari atemmu akwan, na wahwɛ n'ahoteefoɔ kwan so. Ɛno na wobɛhunu tenenee ne atemmuo, ne ade a ɛtene ne ɔkwan pa nyinaa mu. Sɛ nyansa ba wakoma mu, na nimdeɛ sɔ wo kra ni a, adwempa bɛhwɛ wo so, na nteaseɛ abɔ wo ho ban, na ayi wo afiri bɔne kwan mu, ne onipa a ɔka nsɛm akontonkyi ho, afiri wɔn a wɔgya akwantenenee hɔ kɔnante sum akwan soɔ no ho. Wɔn a wɔn ani gye bɔneyɛ ho, wɔdi bɔne akontonkyisɛm ho awurusie. Wɔn a wɔn atempɔn kyeakyea, na wɔn akwan danedane. Na ayi wo afiri ɔbaa nanani nsɛm, afiri ɔbaa hɔhoɔ a ɔka adɔkɔdɔkɔsɛm no nsɛm. Ɔno na wapo ne mmabaabrɛ mu kwankyerɛfoɔ, na ne werɛ afiri ne Nyankopɔn apam. Na ne fie kom kɔ owuo mu, na n'akwan kɔ asamanfoɔ mu.
wɔn a wɔkɔ ne ho mu biara nsane, na wɔrensi nkwa akwan mu, na wɔafa nnipa pa kwan so, na wɔadi atreneefoɔ kwan so. Na teefoɔ na ɛbɛtena asase no so, na wɔn a wɔyɛ pɛ no na ɛbɛtena mu, na wɔbɛku abɔnefoɔ ase afiri asase so, na wɔatu nkontompofoɔ afiri so. Mmebusɛm ti mmiɛnsa. Me ba, mma wo werɛ mfiri me mmara, na ma wakoma ani me mmara nsɛm so. Ɛfiri sɛ, onyinkyɛ ne nkwa mfie ne asomdwie na yɛde bɛka wo ho. Mma adɔeɛ ne nokorɛ nyaa wo. Fa kyekyere wo kɔn, twerɛ no wakoma pono so. Ɛna wobɛnya adom ne nimdeɛ pa, Nyankopɔn ne nnipa anim. Fa akoma nyinaa bata Awurade ho, na mfa wo ho ntwere wo hunu mu. Hunu w'akwan nyinaa mu, na ɔno na wobɛtene w'akwan. Nyɛ w'ani so wɔ nyansafoɔ, suro Awurade, na da ne firi bɔne ho. Ɛbɛyɛ ahoɔden ama wo honam, ne nkwa ho san ama wo nnompe. Fa ahonyadeɛ hyɛ Awurade animonyam, ne wo nnɔbaeɛ mu adi kan nyinaa. Ɛna ade dodow bɛyɛ w'asan ama, na wo nsakyiamena mu nsa foforo bɛbu soɔ. Me ba, mpo Awurade nkyerɛkyerɛ, ne mma n'anim kamfo no wo. Na deɛ Awurade dɔ no na ɔka n'anim, sɛdeɛ agya yɛ ne ba a ɔdɔ no no. Nhyira ne onipa a ohunu nyansa, ne onipa a onya ntiaseɛ, na emu adenya yɛ sene dwetɛdeɛ, na ne mfasoɔ sene sika amapa, ne bo ɛden sene mota, na afɛfɛdeɛ nyinaa wɔmfa nto ho. Onyinkyerɛ wɔ ne nifa mu, ne benkum kura adeɛ ne animuonyam. N'akwan yɛ akwan a ɛyɛ fɛ, na n'asa nyinaa yɛ asomdwoeɛ. Ɛyɛ nkwadua ma wɔn a wɔsɔ ne mu, na nhyira ne deɛ okura mu. Awurade de nyansa na ɛhyɛ asase aseɛ, ɔde ntiaseɛ de ɔsoro tim hɔ. Ne nimdeɛ so na abunu mu nsuo paeɛ, na mununkum sosɔ obosuo. Me ba, mma no nnane mfiri w'ani so. Fa nyansahunu ne adwempɛ sie, na ayɛ nkwa ama wo kra, ne animonyam ama wo kɔn. Ɛno na wobɛnante wo kwan so dwoodwoo, na wo nan ansunti. Sɛ wokɔda a, woremmɔ bi nim, na woda a, wo na bɛyɛ de. Nsuro mpofirim ho yie, ne abɔnefoɔ sɛ yɛ a ɛbɛba. Na Awurade bɛyɛ w'ahodasodeɛ, na wɔbɛkora wo nan afiri ɛkyerɛ mu. Mfa yiyeyɔ nka me deɛ ɛsɛ no, bere a ɛwɔ wo tumi mu sɛ wobɛyɔ no. Nka nkyerɛ wo yɔnko sɛ kɔ na bra, ne ɔkyena mede bɛma. Bere a ɛwɔ wo hɔ, mpam wo yɔnko ho apammɔne. Bere a ɔne wo te hɔ dwoodwoo no, ɛne obi nni ntɔkwasɛm kwa. Bere a ɔnyɛ wo bɔne biara no, ntwe otirimɔdenfoɔ ho ninkunu, nanso nyina kwan mu biara. Na ɔkɔnkɔnsɛ ne yɛ Awurade akyiwadeɛ, na teefoɔ na ɔne wɔn di atirimusɛm. Awurade no me wɔ ɔbɔnefoɔ fie, na ohyira ateneneefoɔ tenabea. Odi afedifoɔ ho fɛw, na ɔdom ahobrɛasefoɔ. Anyansafoɔ benya animonyam adi, na nkwaseafoɔ bɛsoa ahohoraa. Mmebusɛm ti nan. Mma, muntie agya atenetene, na monyɛ aso na moanya nhunumu. Na ade nimpa na mekyerɛ mo. Munnya me mmara, na mayɛ m'agya ba. Abadoma ne ɔbakorɔ me na anim. Na ɔkyerɛkyerɛɛ me, na ɔka kyerɛɛ me sɛ, ma wakoma nsɔ me nsɛm mu, di me mmara nsɛm so, na nya nkwa. Nya nyansa, nya nhunumu, ma wo werɛ mfi, na mma ne mfiri m'anomu kasa ho. Nya no, na ɛbɛhwɛ wo so, dɔ no, na ɛbɛkora wo. Nyansa ne ade titire, enti nya nyansa, na fa w'adenya nyinaa nya nhunumu. Bu no, na ɛbɛma wo so. Sɛ woyɛ no atuu a, ɛbɛhyɛ wo animonyam. Ɛbɛyɛ wo ti animonyam akyikyiritire. Abotire fɛfɛ na ɛde bɛhyɛ wo. Me ba, tie, na fa me nsɛm, na wo nkwa mfie adɔɔso. Makyerɛ wo nyansa kwan, magya wo atempɔn tee so. Wonantie mu, wanammɔ renkye wo, na sɛ wotu mmirika a, worensunti. Sɔ nkyerɛkyerɛ mu dendenden, nyaa mu, kora no, na ɛne wo nkwa. Nkɔ abɔnefoɔ kwan mu, na mfa nipa bɔne kwan so. Kwati no, nsene mfa so, mma ne firi ho, na sane ho kɔ. Na wɔnna, gye sɛ wayɛ bɔne ansa, na wɔntimi nna, gye sɛ wahwe obi ase ansa.
na wodi abɔnefosɛm aduane, na amimdie nsa na wɔnom. Na atreneefoɔ kwan te sɛ owia hann, ɛkɔ so hyerɛn koduru awia ketee. Abɔnefoɔ kwan te sɛ esum kabii, wonim deɛ wohunta. Me ba, tie me nsɛm, wɛn w'asom a mekasa, ma no mfiri w'ani so. Fɛsi w'akoma mu tɔn, na yɛ nkwa ma wɔn a wohunu. Ne nkwa ho san ma ne honam nyinaa. Kora w'akoma sene deɛ wode sie nyinaa, na emu na nkwa di firifiri. Yi ano kontonti firi wo ho, na ma nkontompo ano nkɔ akyirikyiri. Ma w'ani nhwɛ tee, na w'ani so atetɛntene nhwɛ w'anim. Tata wanamɔn pɛpɛɛpɛ, na ma w'akwan nyinaa ntim, mma ne nifa anaa benkum. Twe wo nan firi bɔne mu. Mmebusɛm ti num. Me ba, tie me nyansa, brɛ w'aso ase ma me ntiase, na wahwɛ adwempa so, na w'ano akora nimdeɛ. Na ɔbaa nanani ano kyi ɛwoɔ sosɔ, na nanum yɛ toro sen ngo, na n'akyiri yɛ nwono sɛ ɔnwono. Ɛyɛ nam te sɛ nkrantɛ anofanu, ne nan sane kɔ owuo mu. Asamando na nanamɔn tutu korɔ, nkwa kwan deɛ, ɔnkwa ara da, nanamɔn kyinkyini kɔ deɛ onim hɔ. Na afei, me mma, montie me, na monnye mo ho mfiri m'anom nsɛm ho. Ma wo kwan mfiri ne ho nkɔ akyiri, na mmɛn ne fie pono ano. Na wɔamfa w'anidie ama ebinom, ne wo mfie ama otirimɔdenfoɔ, na ahɔhoɔ ɛni w'adeɛ ame. Na w'adwumadeɛ antena obi hunu fie, na wo na edi akyire no, woampenepene sɛ wo nipadua ne wo honam asa, na woanka sɛ, Ao, sɛ metane atenetene, na makoma kyiri animkanie, na mantie m'akyerɛkyerɛfoɔ, na mammrɛ m'aso ase ma ama me nyansakyerɛfoɔ, ɛkaakuma sɛ esi me bɔne koraa, asafo ne adwabɔ mu. Nom w'abura mu nsuo, ne nsuo a ɛsene firi wo nsutiri mu. Wo nsuo aniwa bɛbu so afiri adi, ayɛ mmɔntene so asutene. Ɛbɛyɛ wo nko ara wo dea, na ɛnyɛ wo ne ahɔhoɔ biara dea. Ma w'abura nye nhyira, na wo ne wo mmerantebere mu yere ani nye. Ɔdɔ satwe ne animuonyam wansane no, ma ne mpokua nso w'ani daa, tɔ ne dom ntentan daa nyinaa. Me ba, adɛn na wotɔ ɔbaa nanani ho ntentan, na wosɔ ɔbaa hɔhoɔ kukum, na onipa akwan da Awurade anim, na ɔtaataa nanamɔ nyinaa. Ɔbɔnefoɔ amumuyɔ sɔ ne mu, na ne bɔne nhoma kye no. Ɔkwati atenetene nti obewu, na n'agyagye ntwisɛm dodoɔ nti ɔbɛyera. Mmebusɛm ti 9. Me ba, sɛ wugyina wo yɔnko akyi, sɛ wudi ɔhɔhoɔ agyinamu, sɛ wɔnam w'anom asɛm so akyew a, yɛyɛ mmom. Me ba, na yi wo ho, ɛfiri sɛ woatɔ wo yɔnko nsɛm. Kɔkoto, na srɛ wo yɔnko no. Mma nna nkɔ w'ani so, na mma w'ani so atɛtɛ ntonko. Yi wo ho sɛ adowa firi ɔbɔmmɔfoɔ nsɛm, sɛ anoma afiri fidisumfoɔ nsɛm. Ɔkwadwofoɔ, kɔtɛtea nkyɛn, hwɛ n'akwan na hunu nyansa. Ɔno na onni otitire, ɔpanin ne sodifoɔ, nanso osiesie n'aduane ahuhu berɛ, na ɔboaboa n'adididie ano twabere mu. Wobɛda akosi da bɛn, ɔkwadwofoɔ? Berɛ bɛn na wobɛsɔre afiri wo na mu? Nna kakra, nkotɔ kakra, nsa a mɛpono da kakra, ɛna wo hia bɛto wo sɛ ɔkwanmukafoɔ, ne w'ahokyere sɛ akyɛmkurafoɔ. Onipa huhuo ne ɔbarima busuɛfoɔ, ɔde ano kontonkyi nenam, obubu n'ani, ɔde ne nan kasa, ɔde ne nsatea kyerɛkyerɛ adeɛ. Akontonkyi sɛm wɔ n'akoma mu, ɔpam ne tirim apammɔne daa. Takra wɔ gyem na ɔhyɛ, enti mpofirim na ne sɛyɛ bɛba. Wɔbɛbubu no amunum a wɔntumi nsa. Adeɛ 9 na Awurade tane, na adeɛ 7 na ɛyɛ ne kra akyiwadeɛ. Ani a ɛtra ntɔn, atorɔ tɛkyerɛma, ne nsa a ehwie mogya a edi bim guo, akoma a adwene musuo adwene, nana a ɛyɛ here tu mmirika kɔbɔne mu, ɔdansekurumufoɔ a ohu atorosɛm, ne deɛ ɔhyɛ anuanom ntam takra wɔ gyem. Me ba,
bu w'agya mmara nsɛm na nto na nkyerɛkyerɛ ntwene. Fa kyekyere w'akoma ho daa nyinaa, na fa bibare wo kɔn ho hyia. Wonam a ma no nkogya wo, woda a ɛnhwɛ wo so, na wonyane a ɛnyɛ wo sɛmmɔdɛbɔ. Na mmara nsɛm no yɛ kanea, na nkyerɛkyerɛ no yɛ hann, na atenetene nka anim yɛ nkwa kwan. Na ahwɛ wo so afiri ɔbaa bɔne ho, afiri ɔbaa hohɔ tɛkyerɛma dɔkɔdɔkɔ ho. Mma w'ani mmere n'ahoɔfɛ w'akoma mu, na ma no mfa n'ani so atɛtɛ nkyew. Na wɔde ɔbaa adwamanfoɔ nti na ɔbarima di paano sini, na obeyire twe nkwa a ne boɔ yɛ den no. Onipa de ogya bɛhyɛ ne kuku mu a ne ntadeɛ renhyeɛ. Obi bɛfa nsrama so a ne nan renhyeɛ. Saa na deɛ ɔkɔ ne yɔnko yere nkyɛn teɛ. Obiara a ɔka no renni bem. Sɛ ɛkɔm di owifoɔ na owia adeɛ sɛ ɔredi amee a, wɔmu no animtia. Nanso sɛ wohu no a, ɔbɔ ho mprɛnson. Ɔde n'afidie nyinaa bɛma. Deɛ ɔfa ɔyere nni ti. Deɛ ɔyɔ saa no de sɛe ne kra. Mmaa ne animguaseɛ na obenya. Na n'ahohora no wɔmpepa. Na ne nkunu ne ɔbarima abufuhyeɛ. Na awerɛtɔ da no ɔremfa mfiri. Ɔremmu mpata biara. Na woma akyɛdeɛ dɔɔso mpo a ɔrempene. Mmebusɛm tinso. Me ba, di me nsɛm so, na fa me mmara nsɛm sie. Di me mmara nsɛm so, na nya nkwa. Na bu me mmara sɛ w'ani wakuru to awisi. Fa kyekyere wo nsateaa so, twerɛ no w'akoma pono so. Ka kyerɛ nyansa sɛ, me nua baa ne wo, na frɛ nhunumu sɛ w'adamfo, na hwɛ wo so afiri ɔbaa danani ho, afiri ɔbaa hɔho a ɔka adɔkɔdɔkɔsɛm ho. Na mefiri me dan mpoma mu, m'ani ehunu ankasa mu hwɛe, na mehwɛ ntete kwaafoɔ mu. Mihunu mmɔfra no mu abrantewa bi a onni tiri. Ɔpere abɔntene bɛn ne ntwea, na ɔsene faa ne fie kwan. Ɛberɛ a adeɛ resa anwummerɛ, anadwo kɔnkɔn ne sum mu. Na hwɛ ɔbaa bi hyiaa no. Ofira adwamanfo tam, n'akoma asene. Wagyigya, na n'aso asoro. Ne nan ntena ne fie. Seesei ɔwɔ mmorɔno so, seesei yi ɔwɔ edwa so. Na ɔtetɛ ntwea nyinaa so. Ɛna ɔsɔɔ ne mu, na ɔfee n'ano, na ɔsene n'ani ka kyerɛɛ no sɛ, asomdwoe afɔrebɔ da me so. Ɛnɛ na mama maboadeɛ. Enti na mefiri me bɛhyia wo yi. Mebɛhwehwɛ w'anim na mahu wo yi. Mede mmomo makata me mpa so. Mesirim nkyerɛmu. Mede kurobɔ ne pɛprɛ ne dua papo mapete me nae so. Brama ɔdɔ me yɛn nkosi anɔpa. Ma yɛmfa akɔnnɔdeɛ nsɛpɛ yɛn ho. Na efiewura ne fie. Ɔtu kwan kɔ akyirikyiri. Wafa fotoɔ ne sika akura. Saa ne kurokumatwa da mu ansa na ɔbɛba fie. Ɔde brade pii too no. Ɔde n'ano frɛmfrɛm nyaa no de ne kɔe. Odii n'akyi awerɛfrɛm sɛ nantwi a wɔrekoku no. Sɛ mpokyerɛ a wɔde twe ogyimfoɔ aso. Kosii sɛ agyan hweree ne mmerɛbuo mu. Te sɛ anomaa de ahoɔherɛ kɔ fidie mu. Na onnim sɛ ne nkwa na ɛda mu. Na afei me ma, muntie me. Na monya asoma m'anum nsɛm. Ma wakoma ma ne nkɔ n'atempɔn so. Mfom kɔ n'akwan so. Na wapirapira nnipa pii agugu hɔ. Na wɔn a wakuku wɔn dɔɔso. Ne fie ne asamando kwan. Esane kɔ owuo mpia mu. Mmebusɛm tinwɔtwe. Ɛno ɛnyɛ nyansa na ɛteam na ntiaseɛ ma ne nesoɔ. Sorɔnsorɔn atifi ɔkwan so. Nkwanta so na egyina. Na ɔteam aponkɛseɛ ho. Krotia aboboa no sɛ, Mo mmarima, na meteam mo mefrɛ mo. Na me ne gyegye ma nnipa ma. Mo ntetekwa. Mo ma mo ani nte. Na mo nkwasiafoɔ. Monya nhunumu akoma. Muntie. Na merebɛka nsɛm a emu da hɔ. Na m'anum bue de nsɛm a ɛtene ba. Na nokora firi m'anum. Na m'ano akyiwadeɛ ne abɔnefosɛm. M'anum nsɛm nyinaa nam tenenee mu. Adeɛ akyinkyim anaasɛ ɛkyea ni mu. Ne nyinaa mu da hɔ ma nhunumufoɔ. Na ɛtene ma wɔn a wɔahunu nimdeɛ.
Momfa matrentren na enye dwetɛ, na momfa nimdeɛ na munye sika a wayiyi mu, na nyansa yɛ sene mota, na afɛfɛdeɛ nyinaa wɔmfa nto ho. Me nyansa, me ne aniteɛ na teɛ, na adwempa nimdeɛ na mehunu. Awurade suro ne bɔne tane, ahokyerɛ ne ahantan ne ɔkwammɔne ne akontonkisɛm ano na mekyire. Afutuo ne nyansahunu wɔ me. Me ne nhunumu, m'aniyɛ wɔ me. Me so na ahemfo nam di hene, na atitire hyɛ mmaratenene. Me so na mpanimfoɔ nam di panin, ne aberempɔn ne asase so atemmufoɔ nyinaa. Me deɛ medɔ wɔn a wɔdɔ me, na wɔn a wɔhwehwɛ me ntam hu me. Ahonyadeɛ ne animonyam wɔ me hɔ, ahodeɛ a ɛkyɛreɛ ne trenee. Maba yɛ sene sika ne amapa, na me nnɔbaeɛ sene dwetɛ a wayiyi mu. Tenenee timpɔn mu na menam, atemmuo akwan so pɛ, sɛ merema m'adɔfo adi adeɛ, na mahyɛ wɔn adekorabea amaama. Awurade bɔɔ me di firi n'adwuma ase, ne nnwuma a ɛfiri tete no mu adi kan. Ɔde me sii hɔ firi tetentrede, firi mfitiaseɛ ansa na asase reba. Abunu ni hɔ no, na wawo me. Nsutire a ɛba nsuo pii ni hɔ no, wonya mfaa mmepɔ nsisii hɔ. Na nkokoɔ nya mmae no, na wawo me. Onya nyɔɔ asase ne wuram ne wiase mfuturo no. Osiesie ɔsoro no, na me wɔ hɔ. Bere a otwa abunu ani kɔntɔnkorɔ no, ɔde mununkum sensane soro pintin, na ebunu mu nsuo aniwa pae denden. Otwa ɛpo hyeɛ, na nsuo antra, na ɔde asase fapem too hɔ no. Na me wɔ ne nkyɛn sɛ ne dɔba, na meyɔ n'adɔdeɛ daadaa. Na m'ani gye n'anim bere nyinaa mu, na m'ani gye ne wiase asase so, na m'ani ka wɔ nipa ma mu. Na afei ma, muntie me, na nhyira ne wɔn a wodi m'akwan soɔ. Muntie atenetene, na munhunu nyansa, na montie atua. Nhyira ne onipa a otie me, na ɔwɛn m'apono ano daadaa, na ɔhwɛ m'aboboa no aponnya soɔ. Na deɛ ohu me no hunu nkwa, na onya Awurade hɔ ani so. Na deɛ ɔfom me no di ne kra aborɔ, wɔn a wɔtane me nyinaa dɔ owuo. Mmebusɛm tinkron. Nyansa asi ne dan, wasene n'adum nson, wakum ne mmoa, wafra ne nsa, na wasiesie ne pono nso, wasoma ne mmaawa, ɔkɔteam kuro mu soronsorommea so sɛ, deɛ ɔyɛ atetekwaa ma ne ha, na deɛ onni tire no ɔse no sɛ, mommra mmɛdi m'aduane no bi, na monnom me nsa a mafra no bi. Monnya ntetekwaa na monnya nkwa, na monnante nhunumu kwan so. Deɛ ɔtenetene ɔfɛdifoɔ no soa aniwuo, na deɛ ɔka ɔbɔnefoɔ anim no nya nkekaeɛ. Nka ɔfɛdifoɔ anim na wanta no, ka onyansafoɔ anim na ɔbɛdɔw. To onyansafoɔ fo, na ɔbɛkɔ so ahunu nyansa. Ma ɔteneneeni hunu de, na ɔbɛkɔ so n'adeni mu. Nyansa mfitiase ne Awurade suro, na ɔkronkronni no ho nimdeɛ ne nhunumu. Na me na wo nna de bɛdɔɔso, na wɔde nkwa mfeɛ bɛka wo ho. Sɛ wohunu nyansa a wohunu fa, na sɛ wodi fɛw a wonko na wobɛsoa. Ɔbaa kwasea yɛ ɔkasafoɔ ti bɔnkɔ so a onim hwee. Ɔtena ne fie aboboa no, kurom sorɔnsorɔn hɔ adwa so, sɛ ɔrefrɛ wɔn a wɔresene ɔkwan soɔ. Wɔnam wɔn kwammɔe so tee no sɛ, deɛ wɔyɛ atetekwaa ma ne ha, na deɛ wɔnni tire nso ɔse no sɛ, nsuo a wowia yɛ fremfrem, na ahontadua ne yɛ dɛ. Nso onim sɛ nsamanfoɔ wɔ hɔ. Asamando abunu mu na wɔn a wɔahyia wɔn no wɔ. Mmebusɛm ti du. Salomo mmebusɛm. Ɔbanyansafoɔ ma n'agya ani gye, na ɔbakwasea yɛ ne na awerɛhoɔ. Ɔbɔnefoɔ akoroadeɛ nyɛ mfasoɔ biara, na tenenee gye onipa firi owuo mu. Awurade mma ɛkɔm ne ɔteneneeni kra, na abɔnefoɔ ade pɛ deɛ ɔka gu. Ohia behia deɛ ɔtwentwɛn ne nsa aseɛ, na nsiyɛfoɔ nsa ma wonya wɔn ho.
deɛ ɔboaboa ano ahuhuberɛ no yɛ ɔbanyansafoɔ, na deɛ ɔtɔ nkotwaberɛ no yɛ ɔba a ɔhyɛ aniwuo. Nhyira da ɔtreneeni atifi, na akakabensɛm kata abɔnefoɔ ano. Ɔtreneeni nkaeɛ yɛ nhyira, na abɔnefoɔ din bɛporɔ. Akomam nyansafoɔ gye mmaransɛm, na ogyimfoɔ kurokorofoɔ bɛhwe ase. Deɛ ɔnam pɛyɛ mu no nam dwoodwoo, na deɛ ɔkyea n'akwan no wɔbɛhu no. Deɛ obu ani no yi awerɛhoɔ, na ogyimfoɔ kurokorofoɔ bɛhwe ase. Ɔtreneeni ano yɛ nkwa nsutire, na akakabensɛm kata abɔnefoɔ ano. Ɔtane hanyan ntɔkwa, na ɔdɔ kata mfomsoɔ nyinaa so. Nhunumufoɔ anum na wɔhunu nyansa, na abaa fata deɛ onni trɛkyi. Anyansafoɔ kora nimdeɛ, na ogyimifoɔ ano yɛ ɛboa a ɛbɛn. Ɔdefoɔ ahonyadeɛ ne ne kuro a ɛyɛ den. Mmɔborɔfoɔ abua a ebu wɔn ne wɔn hia. Ɔtreneeni adoyɛ ɔma nkwa. Ɔbɔnefoɔ nnɔbaeɛ deɛ ɔde yɛ bɔne. Deɛ obu atenetene fa nkwa kwan so, na deɛ ɔpo animka no fom kwan. Deɛ ɔkata ne tan soɔ no wɔ atoro ano, na deɛ otwie no yɛ ɔkwasea. Mfomsoɔ mpa ɔkasa dodow mu, na deɛ osanka n'ano yɛ onimdefoɔ. Ɔtreneeni tɛkyerɛma yɛ dwetɛ a wayiyi mu. Abɔnefoɔ akoma deɛ ɛmfra. Ɔtreneeni ano yɛ ne nnipa pii, na agyimfoɔ deɛ etiri a wonni nti wɔwuwu. Awurade nhyira na ɛyɛ ɔdefoɔ, na ɔbra adwuma mfa bi nka ho. Amumuyɔ yɛ ɔkwasea sɛ agorɔ, na nyansa yɛ nhunumu nipa fɛ. Ɔbɔnefoɔ adeɛ a osuro ara na ɛbɛba ne soɔ, na atreneefoɔ adeɛ a wɔpɛ no wɔbɛma wɔn. Sɛ ahum tu twam a, na ɔbɔnefoɔ ni hɔ bio, na ɔtreneeni yɛ daa nyinasoɔ. Sɛ nsa kekakeka yɛ ɛse, na wisie yɛ aniwa no, sɛ onihafoɔ yɛ wɔn a wɔsoma no ne no. Awurade suro to nna so, na abɔnefoɔ mfeɛ deɛ wobetwa so. Treneefoɔ anidasoɔ bɛyɛ anigye, na deɛ abɔnefoɔ hwɛ no kwan no bɛyera. Awurade akwan yɛ ahoɔden ma pɛyɛfoɔ, na ɛyɛ ɔsɛeɛ ma amumuyɛfoɔ. Ɔtreneeni remfiri n'anan mu da biara da, na abɔnefoɔ rentena asase so. Ɔtreneeni ano yi nyansa adi, na tɛkyerɛma kontonkyi deɛ wobetwa. Ɔtreneeni ano nim ade a ɛsɔ ani, na abɔnefoɔ ano di akontonkyisɛm. Mmebusɛm ti du baako. Nsisie nsɛnea yɛ Awurade akyiwadeɛ, na abramokwan mu yɛ no anisɔ. Ahantan ba a n'aniwuo ba, na ahobrɛasefoɔ na nyansa ne wɔn teɛ. Teefoɔ pɛyɛ begya wɔn, na nkontompofoɔ na ada a bɛsɛe wɔn. Ade dodoɔ nyɛ mma hwee abufuo da, na trenee gye onipa firi owuo mu. Pɛyɛfoɔ trenee bɛtere ne kwan, na ɔbɔnefoɔ bɛhwe ase n'abɔnefosɛm mu. Teefoɔ trenee bɛgye wɔn, na nkontompofoɔ musubɔ mu na wɔbɛkye wɔn. Onipa bɔne wu a, n'anidasoɔ yera, na amumuyɛfoɔ kwan hwɛ yera. Wɔbɛyi ɔtreneeni afiri ahohiahia mu, na ɔbɔnefoɔ abesi n'anan mu. Ɔde bɔnyɛni de n'ano sɛe ne yɔnko, na treneefoɔ nimdeɛ na wɔde beyi wɔn. Treneefoɔ di yi a ɔman ho sa no wɔn, na abɔnefoɔ sɛe a wohuro. Ɛnam teefoɔ nhyira so na wɔma kuro soɔ, na ɛnam abɔnefoɔ anum nsɛm so na wɔbɔ no. Deɛ oyi ne yɔnko ahi ne ti, na nhunumu nipa mmuana no. Nsekuni ne nam yi ahuntasɛm adi, na nokorɛ honhom kata asɛm so. Deɛ akwankyerɛni no, ɔman hwe ase, na ɔman nwoeɛ wɔ agyinatufoɔ dodoɔ mu. Deɛ odi hɔhoɔ agyina mu no, ebewie no bɔne, na deɛ ɔta ne nkyia no asomdwe no. Ɔbaa n'anim tie nya animuonyam, na ɔhoɔdenfoɔ nya ahonyadeɛ. Ɔyamyiefoɔ yɛ ne kra yie,
na otirimɔdenfoɔ ha ɔno ara ne honam. Ɔbɔnefoɔ yɛ adwumahunu, na deɛ ogu trenee no nya nokorɛ akatua. Deɛ otim trenee mu no kɔ nkwa mu, na deɛ oti bɔne no nya owuo. Awurade akyiwadeɛ ne akoma kontonkyifoɔ, na wɔn a wɔn kwan yɛ pɛ sɔ n'ani. Ampa ara, ɔbɔnefoɔ renni bem, na treneefoɔ asefoɔ deɛ wɔbɛgye wɔn. Sɛ sika adwinneɛ teɛ wɔ prakohuni mu no, sɛ ɔbaa bere a wapo deɛ ɛfata teɛ ne no, treneefoɔ adeɛ a wɔpɛ yɛ papa nko. Abɔnefoɔ ne dasoɔ dane wɔn abufuo. Obi wɔ hɔ a ɔpete, nanso ɔkɔ so dɔre ara. Na obi di adɔnatra so, nanso ehia no ara. Nhyira kra bɛdɔre sradeɛ, na deɛ ɔma ebinom mmea nso bɛmee. Deɛ ɔkora aburo no, nkurɔfoɔ dome no, na nhyira ba deɛ ɔtɔn no so. Deɛ ɔpɛ papa akyiri kwan no hwehwɛ ani so, na deɛ odi bɔne akyiri no ɛba ne so. Deɛ ɔde ne ho to n'ahonyadeɛ soɔ no bɛhwe ase, na treneefoɔ bɛyɛ frɔmfrɔm sɛ ahahan. Deɛ ɔha ne fie bedi mframa, na ogyimifoɔ bɛyɛ akomam nyansafoɔ akoa. Ɔtreneeni aba yɛ nkwadua, na onyansafoɔ nya akra. Hwɛ, wotua ɔtreneeni ka asase so, na nkantom ɔbɔnefoɔ ne ɔdebɔneyɛfoɔ. Mmebusɛm ti 12. Deɛ ɔdɔ atenetene dɔ nimdeɛ, na deɛ ɔtane animka yɛ aboa. Onipa pa nya Awurade anim anisɔ, na onipa busuefoɔ deɛ obu no fɔ. Onipa remfa abɔnefo sɛm so ntim, na atenenefoɔ nhene rempusu. Ɔyepa yɛ ne kunu abotire, na deɛ ɔka aniwusɛm te sɛ nnompe mu porɔ. Treneeni adwene tene, na abɔnefoɔ agyinatuo yɛ nkontompo. Abɔnefoɔ nsɛm yɛ mogyatɛ, na atenefoɔ ano beyi wɔn. Obutu abɔnefoɔ, na wonni hɔ, na atenenefoɔ fie begyina. Onipa nimdeɛ so na oyi no ayɛ, na deɛ wakyea n'akoma no anim begu ase. Deɛ wɔn mu no nanso ɔwɔ akoa no yɛ sene deɛ ɔhyehyɛ ne ho, na n'aduane bɔ no. Ɔtreneeni nim na fie bu akra, na abɔnefoɔ ayamye yɛ atirimɔden. Deɛ ɔdɔ n'asase no didi mee, na deɛ odi nsɛnhunu akyiri nni ti. Ɔbɔnefoɔ pɛ deɛ nnipa bɔne anya, na atenenefoɔ nhini bɛso aba. Anomfo nsoɔ yɛ afidie ma ɔbɔne, na ɔtreneeni befiri ahohiahia mu. Onipa anumu aba na ɔde bedi papa amenyɛ, na onipa nsa ano adeɛ na ɔbɛdane ama no. Ogyimfoɔ kwan tene n'ani so, na deɛ otie afutuo yɛ onyansafoɔ. Ogyimfoɔ abuhuro da adi ntɛm, na ɔbadwemma deɛ ɔkata aniwuo so. Deɛ ɔka nokorɛ no ka deɛ ɛtene, na ɔdansekurumfoɔ deɛ nkontompo. Ɛwɔ deɛ ɔworo kasa sɛ nkrantɛ nwowɔe, na onyansafoɔ tɛkyerɛma sayadeɛ. Nokorɛ ano tim hɔ daa, na tɛkyerɛmatorofoɔ nkyɛre koraa. Na ada wɔ wɔn a wɔdwene bɔne akoma mu, na asomdwoe ho afutufoɔ nya anigyeɛ. Musuo biara rento ɔtreneeni, na amanneɛ bɛhyɛ abɔnefoɔ ma. Awurade akyiwadeɛ ne atoro ano, na wɔn a wodi nokorɛ sɔ n'ani. Onipanitifoɔ kora nimdeɛ, na nkwasiafoɔ akoma pae agyimisɛm mu. Nsiyɛfoɔ nsa bedi panin, na aniha nsa beyi toɔ. Onipa akomam awerɛhoɔ boto no, na asɛmpa ma akoma tɔ yam. Ɔtreneeni kyerɛ ne yɔnko kwan, na abɔnefoɔ kwan ma wɔfom. Onihafoɔ nsa nka ne hanam, na nsiyɛfoɔ nya onipa ade a ne boɔ yɛ den. Trenee kwan so na nkwa wɔ, na kwati kwan deɛ ɛkɔ owuo mu. Mmebusɛm ti 12. Ɔbanyansafoɔ tie agya atenetene, na ɔfɛdifoɔ ntie ntwianimu. Onipa anumu aba so na odi nipa, na deɛ nkontombofoɔ kra pɛ ne musuo. Deɛ ɔkora n'ano hwɛ ne kra so, deɛ ɔtɛ n'anum nya ɔsɛeɛ. Onihafoɔ kra kɔndɔ, na wonya, na nsiyɛfoɔ kra bɛdɔre sradeɛ. Ɔtreneeni tane atorɔsɛm, na abɔnefoɔ yɛ aniwudeɛ ne ahohoradeɛ. Trenee kora deɛ ne kwan yɛ pɛ, na abɔnefo sɛm butu ɔdebɔnyɛfoɔ. Obi yɛ ne ho defoɔ, nso na onni hwee. Obi nso yɛ ne ho hiani, nso na ɔwɔ adeɛ pii. Obi kra agyedeɛ ne n'ahonyadeɛ, na ohiani deɛ ɔnte ntwianim.
Tenefoɔ han dare anigyeɛ, na abɔnefoɔ ka nea bedum. Ahantan de ntɔkwa nko na ɛba, na wɔn a wotie afutuo, nyansa ne wɔn te. Ahonyade a efiri ahuhudie mu sa, na deɛ ɔde ne nsa ano boaboa ano no ma no dɔ. Anidaso a ɛkyɛre mu ba ma akoma yare, na anigyinade a ɛba mu yɛ nkwadua. Deɛ obu asɛm animtia de ɔsɛyɛ ba ne ho so, na deɛ osuro mmara no, obenya akatua. Onyansafoɔ nkyerɛkyerɛ yɛ nkwa asutire, sɛ wɔde befiri owuo fidie mu. Nimdeɛ pa ma onipa anim banyam, na nkontompofoɔ kwan yɛ aboabo. Onitifoɔ yɛ n'adeɛ nyinaa nimdeɛ mu, na ɔkwasea trɛtrɛ n'agyimisɛm mu. Ɔbɔfo bɔne hwe amanneɛ mu, na ɔsomafoɔ nokwafoɔ sa yadeɛ. Ohia ne aniwuo ka deɛ ɔpo atenetene, na deɛ obu animka no nya animonyam. Akɔnnɔde a nsa aka yɛ ɔkrade, na bɔne mu fire yɛ nkwaseafoɔ akyiwadeɛ. Ɛne anyansafoɔ mmɔ, na da ne onyansafoɔ, na deɛ ɔne nkwaseafoɔ bɔ no, hunu amane. Bɔne ti nnebɔnyɛfoɔ, na atɛnneefoɔ deɛ, wɔde papa tua wɔn ka. Onipa pa gya n'adeɛ ma mama, na ɔdebɔnyɛni ahonyadeɛ deɛ, wotia ma ɔtreneeni. Ahiafoɔ mfuo ma aduane pii ba, nanso atɛntrenee ni hɔ a, wɔpra kɔ. Deɛ ɔkora n'aba atane ne ba, na deɛ ɔdɔ no no tene no ntɛm so. Ɔtreneeni bedidi ama ne kra amen, na abɔnefoɔ yafunu bɛda mpan. Mmebusɛm ti 19. Ɔbaa nyansafoɔ si ne dan, na ɔbaa kwasea de ne nsa dwiri. Deɛ ɔnante ne tinyɛ mu no suro AWURADE, na deɛ wɔkyea n'akwan no bu no animtia. Ogyimfoɔ anum na n'ahokyere abaa wɔ, na anyansafoɔ ano kora wɔn. Deɛ anantwie nie hɔ no, adididiɛ nso ni hɔ, na nnɔbaa pii wɔ nantwini ahoɔden mu. Ɔdanseni nokwafoɔ renni atorɔ, na ɔdansekurumufoɔ ka atorɔsɛm. Ofedifoɔ hwehwɛ nyansa nso onya, na nimdeɛ nyɛ nhunumufoɔ nyana. Firi ɔbakwasea nkyɛn kɔ, na worenhunu nimdeɛ ano. Onitifoɔ nyansa ne sɛ ohunu ne kwan mu, na nkwaseafoɔ agyimisɛm yɛ nnaadaa. Agyimfoɔ asodie ho afɔdeɛ yɛ ɔkwa, na teefoɔ mu na anisɔ wɔ. Akoma nim ne kra awerɛhoɔ, na n'anigyeɛ nso ɔhɔhoɔ mfa ne ho mfra mu. Abɔnefoɔ fie bebutu, na teefoɔ ntomadan bɛfefɛ. Ɛwɔ ɔkwan bi a ɛtene onipa ani soɔ, na n'awie yɛ owuo kwan. Sereɛ mu mpo, akoma hunu yia, na anigyeɛ no awie yɛ awerɛhoɔ. Akoma mkyirisanefoɔ akwan bɛmen no, na onipa pa nso adeɛ bɛmen no. Atetekwa agye nsɛm nyinaa di, na onitifoɔ hwɛ ne nanteɛ mu yie. Onyansafoɔ suro, na wɔsane firi bɔne ho, na ɔkwasea de n'ahodasoɔ fa mu. Deɛ ne bo nkyɛrefoɔ di agyimisɛm, na onipa a ɔpam apamɔne wɔtane no. Ntetekwa ade a wodie ne agyimisɛm, na anitifoɔ de nimdeɛ hyehyɛ wɔn ho. Abɔnefoɔ bɛbrɛ wɔn ho ase abapafoɔ anim, na abɔnefoɔ akoto ateneneefoɔ moboa no. Ohiani deɛ, ne yɔnko mpo tane no, na ɔdefoɔ adɔfo dɔɔso. Deɛ obu ne yɔnko animtia yɛ bɔne, na nhyira ne deɛ ohunu amanehunufoɔ mmɔbɔ. Wɔn a wɔbɔre asɛmmɔne mfom anaa, na adom ne nokorɛ wɔ wɔn a wɔbɔre asɛmpa. Ɔbrɛ nyinaa mu wɔ nnɔbaeɛ, na anosɛm deɛ ohia ara nko. Anyansafoɔ abotire ne wɔn ahodeɛ, nkwaseafoɔ agyimisɛm yɛ agyimisɛm ara nko. Ɔdanseni nokwafoɔ gye nnipa nkwa, na deɛ odi atorɔ deɛ otwa nkontompo. AWURADE suro mu wɔ ahodasoɔ a emu yɛ den, na ɔbɛyɛ dwanekɔbea ama ne mma. AWURADE suro yɛ nkwa sutire, na wɔde kwati owuo fidie. Ɔman dodow yɛ mu na ɔhene kɛseyɛ wɔ, na nkurɔfoɔ sa a ɛma otitire sɛe. Deɛ n'abufoɔ yɛ nyaa no wɔ ntiaseɛ pii, na honhom mu katerefoɔ ma agyimisɛm so. Akoma mu dwoɔ yɛ honam nkwa, na ne tan yɛ nnompe mu porɔ. Deɛ wɔhyɛ mmɔborɔni soɔ no gu ne yɔfoɔ anim ase, na deɛ wɔhyɛ no animonyam no hunu ohiani mmɔbɔ. Wosum ɔbɔnefoɔ twene ne bɔneyɛ mu, na ɔtreneeni wɔ ne wuo mu anidasoɔ. Nyansa te nhunumufoɔ akoma mu, na deɛ ɛwɔ nkwaseafoɔ mu beyi adi. Trenee ma ɔman so, na nkurɔfoɔ ahohora ne bɔne. Ɔhene ani sɔ akoa nimdefoɔ, na ne bufu deɛ ɔyɔ aniwudeɛ. Mmebusɛm ti 15. Mmuayɛ bɔkɔɔ sankan anibereɛ, na asɛm dendene hanya abufuo mu. Anyansafoɔ tɛkyerɛ ma nimdeɛ yɛ dɛ.
na nkwasoafo ano woro agyimisɛm. Awurade ani wɔ man nyinaa, rehwɛ abɔnefoɔ ne apapafoɔ. Tɛkyerɛmabereɛ yɛ nkwadua, na emukyia yɛ honhom mu mmubuɛ. Ogyimfo bu n'agya atenetene animtia, na deɛ obu nkaanim no ani bɛte. Ɔteneneeni fie wɔ ahodeɛ pii, na abɔnefoɔ nnɔbae mu wɔ anitane. Anyansafoɔ ano pete nimdeɛ, na nkwaseafoɔ akoma ntim. Abɔnefoɔ afɔdeɛ yɛ Awurade akyiwadeɛ, na tenefoɔ mpaebɔ yɛ n'anisɔdeɛ. Ɔbɔnefoɔ kwan yɛ Awurade akyiwadeɛ, na tenenee kyidifoɔ na ɔdɔ no. Ntia a emu yɛ den wɔ hɔ ma deɛ ɔpo ɔkwan no, na deɛ okyiri animka no bewu. Asamado ne ɔsɛyɛ amena wɔ Awurade anim, na nkantom nipa ma akoma. Ɔfɛdifoɔ nnɔ deɛ ɔka n'anim, ɔnkɔ anyansafoɔ nkyɛn. Anigye akoma ma anim te, na akoma mu awerɛhoɔ bubu honhom. Nhunumufoɔ akoma hwehwɛ nimdeɛ, na akwaseafo ano di agyimisɛm. Ɔmanehunufoɔ nna nyinaa yɛ bɔne, na akoma pa te sɛ daa apontoɔ. Awurade suro mu ade ketewa yɛ sene ahodeɛ pii a ɔhaw wɔ mu. Ɛfa n'aduane a ɔdɔ wɔ mu yɛ sene nantwi a wadɔ na ɔtane wɔ mu. Obufufafoɔ hanya ntɔkwa mu, na abodwokyarefoɔ pata akayɔ. Onihafoɔ kwan te sɛ nkasɛɛ ban, na tenefoɔ kwan yɛ petee. Ɔbanyansafoɔ ma n'agya anigye, na onipa kwasea bu ne na animtia. Agyimisɛm yɛ anigye ma deɛ onni tiri, na nhunumu nipa tene ne nanteɛ. Wɔkwati agyinakoro a tirimpɔ yɛ ɔkwa, na agyinatufoɔ pii mu na ebegyina. Onipa anum mu wɔayɛ yɛ anigye ma no, na asɛm a wɔka no ne bere mu sɛdeɛ esiyɛ. Nkwakwan kɔ ɔsoro ma onimdifoɔ, na wakwati asamando a ɛwɔ aseɛ no. Awurade dwiri ahantanfoɔ fie, na ɔma okunafoɔ hye tim. Ɔbɔne adwene yɛ Awurade akyiwadeɛ, na nsɛm a ɛyɛ dɛ ho te. Ami mu mfasopɛfoɔ sɛe ne fie, na deɛ wɔkyiri akyɛdeɛ bɛtena ase. Ɔteneeni akoma dwene mmuaeɛ ho, na abɔnefoɔ ano woro nsɛmmɔne. Awurade ne abɔnefoɔ ntam ware, na ateneneefoɔ mpaebɔ deɛ otie. Aniwa so teɛ ma akoma tɔ yam, atesɛmpa ma nnompe mu ba ho. Aso a etie nkwa animka no, ɛbɛtena anyansafoɔ mu. Deɛ ogya atenetene mu po ne kra, na deɛ otie animka no nya akoma. Awurade suro ne nyansa atenetene, na ahobrɛaseɛ di animuonyam anim. Mmebusɛm ti 16. Akoma msiesie yɛ onipa dea, na tɛkyerɛma mmoa efiri Awurade. Onipa akwan nyinaa so te n'ani so, na ahonhom karefoɔ ne Awurade. Fa wo nnwuma hyɛ Awurade nsa, na w'adwene betim. Awurade yɛ ade nyinaa ma biribi. Ɔbɔnefoɔ mpo ma da bɔne. Obiara a ɔyɛ akoma mu dwɛɛ yɛ Awurade akyiwadeɛ. Ampa ara ne ho renyɛ tɔtrɔtɔɔ. Ɔde adɔeɛ ne nokorɛ kata amumuyɔ so, na ɔde Awurade suro kwati bɔne. So onipa akwan so Awurade ani a, ɔma n'atamfo mpo ne ne ntɛm ba asomdwoe. Tenenee mu ade ketewa yɛ sene nnɔbae pii a emfiri tenenee mu. Onipa akoma na ɛdwene ne kwan ho, na Awurade na osisi n'anammɔn. Nkɔmhyɛ wɔ ɔhene anum, atemmuo mu nso n'ano mfom. Abrammoɔ ne nsɛnea tee yɛ Awurade dea, fotuo mu aboɔ nyinaa yɛ ne nnwuma. Ahemfo akyiwadeɛ ne abɔnefo sɛm die, na tenenee mu na adwa tim. Ahemfo anisɔdeɛ ne ano tenenee, na deɛ ɔka deɛ ɛtene no, wɔdɔ no. Ɔhene anibereɛ yɛ owuo abɔfoɔ, na ɔbanyansafoɔ pata no. Ɔhene animtie mu na nkwa wɔ, na n'anisɔ te sɛ brampɔbere mu mununkum. Sɛdeɛ nyansa nya yɛ sene sika fa, ne nhunumu nya sɛ oyi sene dwetɛ. Tenefoɔ tempɔn ne bɔne kwatie. Deɛ ɔhwɛ ne kwan kora ne kra, ahantan di ɔsɛeɛ anim, na dwɛɛ honhom di asehweɛ kan. Ɛyɛ sɛ wo ne mmɔborɔfoɔ nya ahobrɛaseɛ honhom, sene sɛ wo ne ahokyerɛfoɔ bɛkyɛ asadeɛ. Deɛ ɔdwene asɛm soɔ no hunu papa, na nhyira ne deɛ ɔde ne ho to Awurade soɔ. Ɔfrɛ akoma mu nyansafoɔ sɛ nhunumufoɔ, na ano dɛdɛ ma adenim dɔ. Nimdeɛ yɛ nkwa nsutire ma deɛ ɔwɔ, na agyimfoɔ asotwe ne wɔn agyimisɛm. Onyansafoɔ akoma kyerɛ n'ano nimdeɛ, na ɛma adenim dɔ wɔ n'anum. Nsɛm a ɛyɛ dɛ yɛ ɛwoɔ kyɛm, ɔkra dɔkɔdɔkɔwadeɛ ne nnompe nkwa ahosan. Ɛwɔ ɔkwan bi a ɛtene wɔ onipa ani soɔ, na n'awie yɛ owuo kwan. Adwumayɔni kɔm yɛ adwuma ma no, ɛfiri sɛ n'ano piapia no. Obusuafoɔ bɔre bɔne,
na n'ano te sɛ ogya a ɛhyehyeɛ. Onipa kontonkyi hyɛ takra wɔ gyam, na asomsɛm kane tete namfo ntam. Omimdifoɔ sisi ne yɔnko, na ɔde no fa kwan a ɛnyɛ so. Omua n'ani dwene akontonkyisɛm ho, ɔwe n'ano wie bɔneyɛ. Abotire a ɛyɛ fɛ ne ɛdwono, ohu no tenenee kwan so. Deɛ ne bo kyɛrefuo no yɛ sene dɔmmarima, na deɛ odi ne honhom soɔ no sene deɛ ɔkɔfa kuro. Srɛ so na wɔtwe ntonto, na atemmuo nyinaa firi Awurade. Mmebusɛm ti 17. Kɔntɔmmoawese a asomdwie wɔ mu yɛ sene efi a afɔrebɔdeɛ a wɔko ho ayɛ no ma. Akoa nimdefoɔ bedi ɔba a ɔyɔ aniwudeɛ so, na obenya agyapadeɛ mu kyɛfa wɔ anuanom mu. Kyɛmfrɛ wɔ hɔ ma dwetɛ, na fono no wɔ hɔ ma sika, na deɛ wɔsɔ akoma hwɛ ne Awurade. Bɔneyɛni tie ahuhudeɛ ano. Ɔtorofoɔ yɛ asoma musubɔ tɛkyerɛma. Deɛ oyi ohiani ahi gu ne yɔfoɔ anim ase. Deɛ n'ani gye amanneɛ ho no, ne ho renyɛ tɔtrɔtɔɔ. Nkwakora abotire ne mama, na ma animonyam ne wɔn agyanom. Kasa ntrasoɔ mfata ogyegyentwie, na nkantom sɛ atora no bɛfata ɔdehyeɛ. Ayɛyɔ te sɛ aboɔden boɔ wɔ deɛ onya no n'ani so. Baabiara a ɛfa no ɛma no yɛ yie. Deɛ ɔkata mfomsoɔ no hwehwɛ ɔdɔ, na deɛ oti asɛm mu no tete namfoɔ ntam. Nkaanim hyɛ ne nhunumufuo mu, kyɛ ne sɛ mmaa ɔha hyɛ ne ɔkwasea mu. Atuateɛ nko na ɔbɔne rehwehwɛ, na wɔbɛsoma ɔbɔfoɔ tirimɔdenfoɔ akɔ ne so. Ma osisire a wafa ne mma nhyia wɔ mom, na ɛnyɛ ɔkwasea na gyimisɛm mu. Deɛ ɔde bɔne hyɛ papa anan mu no, bɔne rempa ne fie da. Ntɔkwa mfitiase te sɛ nsuo ano tue, enti ɔham mu nya nyɛɛden no gyae. Deɛ obu ɔbɔnefoɔ bem, ne deɛ obu ɔtreneeniifo no, Awurade akyiwadeɛ ne wɔn baanu nyinaa. Adɛn nti na sika wɔ ɔkwasea nsɛm, sɛ ɔde bɛtɔ nyansa bere a onni tiri. Adamfo dɔ bere nyinaa mu, na onua wɔwɔ no ma ahohiahia. Onipa a onni tiri na odi akagyinamu, na odi ne yɔnko agyinamu. Deɛ ɔpɛ ntɔkwa no pɛ mmarato, deɛ ɔma ne dan ano korɔn no hwehwɛ abuo. Akomam kontonkyifoɔ nhunu papa, na tɛkyerɛma danedanefoɔ hwe bɔne mu. Deɛ ɔwɔ ɔkwasea no, ɔwunya awerɛhoɔ, na anigye biara ni hɔ ma ogyegyentwie agya. Anigye akoma ma ahoɔden, na honhom a abotoɔ we nnompe mu. Ɔbɔnefoɔ gye ayɛyɛdeɛ firi kokoam, sɛ ɔrebɛdane atemmuo akwan ani. Nyansa wɔ nhunumufoɔ anim, na ɔkwasea deɛ, n'ani da asase ano no hɔ. Ɔbakwasea yɛ n'agya awerɛhoɔ, ne na ɔwoo no amuteɛ. Sɛ wodi ɔtreneeni kasa a ɛnyɛ, na sɛ wɔhwe adaefoɔ a ɛnyɛ koraa. Deɛ ɔdodo ne nsɛm ho hunu nimdeɛ, na deɛ ne honhom dwoɔ yɛ nhunumu nipa. Ogyimfoɔ mpo, omua n'ano a, obu no nyansafoɔ. Deɛ ɔka n'ano tum no, ɔyɛ nhunumuni. Mmebusɛm ti 18. Deɛ wate ne ho no, hwehwɛ ano yie daa, na adepa biara yɛ no ahi. Ɔkwasea ne nhunumu ho anika, na mmom sɛ obeyi n'akoma adie. Ɔbɔnefoɔ ba a, animtiabuo nso ba, na adapaa ne ahohora na ɛnam. Nso a emu dɔ ne ɔbarima anum nsɛm, asutene a ɛba yie ne nyansa bura. Ɛnyɛ sɛ wɔhwɛ ɔbɔnefoɔ anim, na wɔdane ɔtreneeni asɛm ani atemmuo mu. Ɔkwasea no ma ntɔkwa ba, na n'afono frɛfrɛ asotorɔ. Ɔkwasea no ne sɛeɛ, na n'ano fafa ne ne kra fidie. Asomkasɛm ne nsɛm te sɛ mfirmfirmadeɛ, na esiane kɔ ɔyɛfunu mpia mu. Deɛ ɔtoto n'adwuma aseɛ nso, ɔde sɛefoɔ nnuane no. Abandenden ne Awurade din, ɛnom na ɔtreneeni ne dwane korɔ, na ɔkora no. Ɔdefoɔ ahonyadeɛ ne ne kuro a ɛyɛ den, na ɛte sɛ ɔfasuo a ɛkorɔn n'adwene mu. Deɛ edi ɔsɛeɛ anim ne sɛ ɔbarima akoma ma ne ho soɔ, na deɛ edi animonyam anim ne ahobrɛaseɛ. Deɛ obua asɛm ansa na ɔteɛ no, ɛyɛ agyimisɛm ne aniwuo ma no. Onipa honhom tumi soa yadeɛ, na honhom a abotoɔ deɛ, hwan na obetumi asoa? Nhunumufoɔ akoma nya nimdeɛ, na anyansafoɔ aso hwehwɛ nimdeɛ akyiri kwan. Onipa ayɛ deɛ bɔ kwan ma no, na ɛde no ba nipa akɛseɛ anim. Deɛ ɔbɔ ne nkuro kane yɛ sɛ ɔtreneeni,
kosi sɛ ne yɔnko ba bɛpeepee mu. Ntonto pata ntɔkwa, na ɛpae atumfoɔ ntam. Onua a wafom no sene kurodenden, na ntɔkwa te sɛ abankɛseɛ akyiri adaban. Ɔbarima anum aba ma ne yafunu mee, n'anum no bayɛ mee no. Owuo ne nkwa wɔ tɛkyerɛma nsɛm, na deɛ ɔdɔ no no bedi n'aba. Deɛ wanya yere no, wanya adepa, na wanya Awurade hɔ anisɔ. Kyɛw pa na ohiani de kasa, na ɔdefoɔ bua asɛm denden. Deɛ ɔfa namfo pii no de sɛe ɔno ara ne ho, nanso adamfo bi wɔ hɔ a ɔfam ho sene onua. Mmebusɛm ti donkron. Ohiani a ɔnam ne pɛyɛ mu yɛ sene deɛ ɔkyeɛ n'anum nsɛm na ɔyɛ kwasea. Ɔkra a nimdeɛ abɔ no nyɛ, na deɛ ne nan ase yɛ herɛ no yɛ bɔne. Onipa agyimsɛm kyinkyim ne kwan, na n'akoma huri tia Awurade. Ahonya ma obi nya namfo pii, na mobroni ne yɔnko ntam tete. Ɔdansekurumufoɔ ho renyɛ tɔtrɔtɔɔ, na deɛ ohu atorosɛm no renyɛ adwaneɛ. Nipa pii dɛfɛdɛfɛ ɔdɛɛfoɔ, na nipa nyinaa yɛ ɔyɛmyiefoɔ namfo. Ohiani nuanom nyinaa tane no, na nkantom sɛ ne namfonom ne ne ntɛm rentwe. Ɔde nsɛm ti wɔn a ɔnto wɔn. Deɛ onya nyansa no dɔ ne kra. Deɛ obu nhunumu no ohunu papa. Ɔdansekurumufoɔ ho renyɛ tɔtrɔtɔɔ, na deɛ ohu atorosɛm no bɛyera. Tɛmudie mfata ɔkwasea, na mprahe na akoa bedi mpanimfoɔ soɔ. Onipa nimdeɛ twentwɛn n'abufuo ase, na mfomsoɔ ho twa yɛ no animonyam. Ɔhene abufuo te sɛ gyata mu bom, na n'ani sɔ te sɛ wira so bosuo. Ɔbakwasea yɛ n'agya musuo, na ɔbaa ntɔkwako yɛ daa nsususɔ. Efie ne ahodeɛ yɛ agyanom awunyadeɛ, na ɔyere nimdifoɔ firi Awurade. Ɛni ha yɛ nahɔɔ, na ɔkra akwadwofoɔ bedi kɔm. Deɛ ɔkora mmara asɛm no kora ne kra, na deɛ ɔnhwɛ n'akwan yie no bewu. Deɛ ohunu mmɔborɔni mmɔborɔ de fam Awurade, na deɛ ɔde ama no, ɔbɛhyɛ no anan mu. Anidaso wɔ hɔ yi, tia wo ba, na mmɔ wo tirim sɛ wobeku no. Deɛ n'abufuo so no benya asotwe, na sɛ wugyaa no a, wobɛsane agyaa no bio. Tie afotuo na gye atenetene, na woahunu nyansa wɔ akyiri nna mu. Adwene pii wɔ onipa akoma mu, nanso Awurade agyina tuo na ebegyina. Onipa adɔyɛyɛ na ɛma ɔdɔ no, na ohiani yɛ sene ɔtorofoɔ. Awurade suro de obi kɔ nkwa mu, deɛ okura mu no bɛmee ada, na bɔne biara renka no. Ɔkwadwofoɔ de ne nsa to ayewa mu, na ɔnsane mfa nkɔ n'anom mpo. Bɔ ofedifoɔ, na atetekwae ni bɛte, na ka nhunumufoɔ anim, na wahunu nimdeɛ mu. Deɛ ɔbɔ n'agya atirimɔden, na ɔpam ne n'ano yɛ aniwuo ne ahohoro aba. Me ba, gyae atenetene tie, ɛfiri sɛ wobɛfom afiri nimdeɛ nsɛm ho bio. Ɔdansehuhuni di atemmuo ho fɛw, na abɔnefoɔ ano mene musuo. Wasiesie atemmuo ama afedifoɔ ne maabɔ ama nkwaseafoɔ akyi. Mmebusɛm ti aduonu. Nsa yɛ ofedifoɔ, nsaden yɛ ntɔkwapɛni, na obiara a ɔtɔ mo ntentan no nim nyansa. Ɔhene huhu te sɛ gyata mu bom, deɛ oyi no abufuo no yɛ ne kra bɔne. Ɛyɛ ɔbarima animonyam sɛ ɔtwe ne ho firi ɔham mu, na agyimfoɔ deɛ wɔpɛ ntɔkwa. Awɔ nti ɔkwadwofoɔ mfuntum, twabere mu ɔbɛhwehwɛ biribi nso ɔrennya hwee. Ɔbarima akomam agyina tuo te sɛ nsuo a emu dɔ, nso deɛ ɔwɔ nhunumu bɛsa. Nipa bebree ka wɔn ara adɔyɛyɛ, na ɔbarima nokwafoɔ deɛ, hwan na obehu no? Ɔtreneeni a ɔnam ne pɛyɛ mu, ɔbɛhyira ne mma wɔ n'akyi. Ɔhene a ɔte asɛnniɛ adwa soɔ, de n'ani wahuhu bɔne nyinaa so. Hwan na ɔbɛka sɛ, mate no makoma mu, me ho afie afiri me bɔne ho? Abrammoɔ ahodoɔ, susukodoɔ ahodoɔ, ne mmienu nyinaa yɛ Awurade akyiwadeɛ. Abɔfra mpo, wɔde ne nneyɔe na ehu no, sɛ n'adeyɔ bɛyɛ yie na atene. Aso a ɛteɛ ne aniwa a ehunu, Awurade na ɔyɛ ne mmienu nyinaa. Mpɛ na woanni hia, bue w'ani na aduane bɛmee wo. Ɛnyɛ sɛ ɔdetɔfoɔ sie ne no, na ɔdane ne ho kɔ a na ɔrehoahoa ne ho. Sika wɔ hɔ, na ahwene pa pii wɔ hɔ,
Na nimdeɛ ano yɛ adwene a ne boɔ yɛ den. Deɛ odi ɔhɔhoɔ agyinamu no fa ne ntoma, na deɛ odi ɔnanani akagyinamu no gye na awoa. Aduane a wɔnam nnaadaa so nya yɛ obi dɛ, nanso akyire yi no mmosea yɛ n'anum ma. Wɔde agyinatuo na ɛma tirimopɔ gyina, na fa atɛmpa kyekyere ɔsa. Deɛ okyiri di nsekuro no yi ahuntasɛm adi. Enti mfa wo ho mmɔ deɛ ɔtrɛ n'anum. Deɛ ɔdome n'agya ne na no, ne kanea bɛdum esum kabii mu. Awunyadeɛ a wapere ho anya no mfitiaseɛ no, akyire renwie nhyira. Nka sɛ mɛhyɛ bɔne anan mu. Twɛn Awurade na ɔbɛboa wo. Awurade akyiwadeɛ ne abramoɔ ahodoɔ, na nsisie nsania nso nyɛ. Ɔbarima anam ntutuo firi Awurade, na ɛbɛyɛ dɛn na onipa bɛhunu n'akwan mu? Ɛyɛ fidie ma onipa sɛ ɔbɛpɛ ntɛm aka sɛ ɛyɛ ade kronkron, na ɔbɛhyɛ bɔ ansa na wabisabisa mu. Ɔhene nyansafoɔ hu abɔnefoɔ so, na wɔde teaseɛ nam nan fa wɔn so. Awurade kanea ne onipa ahome, ɛhwehwɛ yam mpiamu hwɛ. Adɔeɛ ne nokorɛ hwɛ ɔhene so, na adɔeɛ so na n'adwa tim. Mmeranteɛ animuonyam ne wɔn ahoɔden, na nkɔkora ahoɔfɛ ne adwono. Mmaa a epira twi ɔbɔne ho, na ɛhweɛ hyɛ ne yam mpiamu. Mmebusɛm ti 21. Ɔhene akoma te sɛ asutene Awurade nsam. Baabiara a ɔpɛ no na ɔdane korɔ. Onipa kwan biara tene n'ani so, na akoma karifoɔ ne Awurade. Asɛntere die ne atemmuo sɔ Awurade ani sene afɔrebɔ. Ɛne ɛtra ntɔn ne akoma a ɛhoran abɔnefoɔ kanea, ɛyɛ bɔne. Nsiyɛfoɔ adwene de ade dodow ara na ɛba. Na obiara a ɔpere ho no, ɛde kɔ ohia nko mu. Adamudie a wɔde atorɔ tɛkyerɛma anya yɛ ahuhuo a ahu korɔ. Wɔn a wɔhwehwɛ no hwehwɛ ewuo. Abɔnefoɔ akakabensɛm de wɔn kɔ, ɛfiri sɛ wɔpo atemmuo. Ɔbarima a ɛso da ne soɔ kwankyea, na deɛ ne ho teɛ adwuma yɛ tee. Ɛdan atifi kokoam tena yɛ sene sɛ wo ne ɔbaa tɔkwapɛfoɔ bɛtena ɛdan mu. Ɔbɔnefoɔ kra kɔn dɔ bɔne, ne yɔnko anim nye nyam n'ani so. Sɛ wɔtea fɛdifoɔ a, atetekwa hunu nyansa, na onyansafoɔ yiedie mu na onya nimdeɛ. Ɔtreneeni gyene n'ani hwɛ abɔnefoɔ fie, sɛdeɛ wɔka abɔnefoɔ guo sɛe wɔn. Deɛ osi n'aso firi mmɔborɔfoɔ su ho no, ɔno nso bɛsu afrɛ, na wɔrennye no so. Kokoam adekyɛ pata abufuo, na kokum ayɛyɛdeɛ dwodwo abufuhyeɛ. Ɛyɛ ɔtreneeni anigye sɛ obedi asɛnterene, na ɛyɛ hu ma amumuyɔfoɔ. Onipa a ɔfom firi nimdeɛ kwan soɔ no bɛtena nsamanfoɔ asafo mu. Deɛ ɔdɔ anigyeɛ bɛdi hia, deɛ ɔdɔ nsa ne ngo rennya adeɛ. Ɔbɔnefoɔ bɛyɛ ɔtreneeni agyedeɛ, na nkontomponi bɛsi teefoɔ anan mu. Ɛsrɛ asase so tena yɛ sene ɛyere ntɔkwapɛfoɔ a ne ho yɛ ahinkyɛn. Adamudie a ɛsomboɔ ne ngo wɔ onyansafoɔ tenabea, na ɔkwasea deɛ ɔsɛe no. Deɛ odi tenenee ne adɔeɛ akyiri no, obenya nkwa, tenenee ne animuonyam. Onyansafoɔ foro nnɔmmarima kuro, na osum ahoɔden a wɔde wɔn ho too soɔ no twene. Deɛ ɔkora n'ano ne ne tɛkyerɛma no, ɔkora ne kra firi ahohia mu. Ɔhantanni a wahuhuro, ne din de ɔfɛdifoɔ. Odi n'asɛm ahantan trasoɔ mu. Ɔkwadwofoɔ akɔnnɔ ku no, ɛfiri sɛ ne nsa nsɔ adeɛ mu. Obi wɔ hɔ a n'ani bere adeɛ kɔkɔɔkɔ daa nyinaa, na ɔtreneeni deɛ, ɔma na ɔnodo ho. Abɔnefoɔ afɔrebɔ yɛ akyiwadeɛ, na nkantom sɛ ɔde bɛfa adwemmɔne mu aba. Adansefoɔ atorofoɔ bɛyera, na onipa a otie asɛm ɔkasa daa. Onipa bɔnefoɔ kum n'anim, na ɔteefoɔ deɛ ɔtaataa n'akwan. Nyansa ne nhunumu ne afutuo biara nni hɔ a ɛne Awurade bɛdi asie. Wosiesie ɔpɔnkɔ mako da, na nkonimdie wɔ Awurade nsam. Mmebusɛm ti 22. Dimpa na ɛsɛ sɛ woyie sene ahonyadeɛ pii, na animuonyam yɛ sene dwetɛ ne sika. Ɔdefoɔ ne ohiani hyia, deɛ ɔyɛ wɔn nyinaa ne Awurade. Onitifoɔ hunu bɔne a ɛbɛba, na ɔde ne ho hinta, na ntetekwa afa mu, na wonya asotwe. Deɛ edi ahobrɛaseɛ ne Awurade suro akyire, ne ahonyadeɛ, ne animuonyam, ne nkwa. Nkasɛɛ ne afidie wɔ kontonkyi ne kwan so. Deɛ ɔkora ne kra ne wɔn ntɛm bɛtwe.
kyerɛ abɔfra kwan na wɔmfa soɔ, na sɛ wonyini a ɔremfiri ho. Ɔdefoɔ di ahiafoɔ so, na ɔdefemni yɛ deɛ ɔde fam akoa. Deɛ odua amumuyɔ no betwa musuo, na n'anibereɛ aba abehi. Ɔyamyiefoɔ nya nhyira, na ɔde n'aduane bi ma mmɔborɔni. Pamofedifoɔ, na ntɔkwa befiri adi, na akasakasa ne nsopato atwa. Deɛ ɔdɔ akomamuteɛ na n'anum kasa yɛ dɛ no, n'adamfo ne ɔhene. Awurade ani kora onimdifoɔ, na obutu ɔkɔnkɔnsani asɛm. Ɔkwadwofoɔ se, gyata wɔ adi hɔ, wɔbɛkum mmorɔno so. Mmaa ananafoɔ ano yɛ amena donkodonko. Deɛ Awurade werɛ aho no bɛhwe mu. Agyimsɛm kyekyere abɔfra akoma ho. Atenetene abaa bɛma no afiri ne ho. Deɛ ɔhyɛ mmɔborɔni soɔ de dɔre n'adeɛ, anaa ɔde n'adeɛ ma ɔdefoɔ no, hia na ebehia no. Brɛ w'aso ase tie nyansafoɔ kasa, na fa w'akoma to me nimdeɛ so, na ɛyɛ fɛ sɛ wode besie wo yam, na ne nyinaa bom afam w'ano. Deɛ ɛbɛyɛ na wode wo ho ato Awurade soɔ no. Merema wahunu nnɛ, wo ara, ɛnɔ menkyerɛ wo nsɛnkunini, afotuo hodɔɔ ne nimdeɛ mu. Sɛ mɛma wahunu nokorɛ nsɛm ase tim, na wode nokwasɛm akɔbua wɔn a wɔsoma wo no. Ntwa mmɔborɔni dwo sɛ ɔyɛ mmɔborɔni, na ntiatia amanehununi so kuro pono mu. Na Awurade bedi wɔn asɛm ama wɔn, na wɔn a wɔfom wɔn fa no, ɔbɛfom wɔn kra afa. Ɛne obufufafoɔ mfa yɔnkoɔ, na ɛne ɔbarima niberefoɔ mmɔ, na wɔansua n'akwan, na wɔanya fidie ama wo kra. Nyɛ wɔn a wodi agyinamu no mu bi, wɔn a wodi akagyinamu no. Sɛ wuni biribi a wode betua a, adɛn nti na ɔnye w'ase kɛtɛ no? Ntwe tete hye a w'agyanom abɔ ato hɔ no. Sɛ wohunu onipa a ɔyɛ n'adwuma ho nsi a, ahemfo anim na obegyina, ɔrennyina mpapahwe kwaa anim. Mmebusɛm ti 23. Sɛ wotena ase ne ɔberempɔn rebedidi a, susu deɛ ɛwɔ w'anim no ho yie. Na sɛ woyɛ odufudi pɛfoɔ a, ɛte sɛ wode sekan reto minimu. Ma wo kɔn nnɔ n'adɔkɔdɔkɔwadeɛ, na ɛyɛ nnaadaa aduane. Mmere wo mogya ani mpɛ ahonyadeɛ, gyaa wo nhunumu yi akyiridie. Wode w'ani besi deɛ ɛni hɔ so, na ahonyadeɛ fu ntabantu sɛ ɔkɔre a otu kɔ soro. Ni deɛ ɔwɔ anibɔne aduane, na ma wo kɔn nnɔ n'adɔkɔdɔkɔwadeɛ. Na sɛdeɛ ɔdwiri ne mu no, sɛ ɔteɛ ne no, ɔsew sɛ didi nanom, nanso n'akoma ni wo ho. Afonoma a wadie no wobɛfe, na wayera wo nsɛm dɛɛdɛ no. Nkasa ngu ɔkwasea aso mu, na ɔbɛbu wo kasa mu nimdeɛ no animtia. Ntwe titehyeɛ, na nhyɛne nyisia mfuo mu. Na wɔn gyefoɔ no yɛ otumfoɔ. Ɔne wo bedi wɔn asɛm ama wɔn. Fa w'akoma bra atɛntene ho, na fa w'aso bra nimdeɛ nsɛm ho. Mfa atenetene nkame abɔfra, na wode abaa hwe no a ɔrengu. Sɛ wode abaa hwe no a na wobɛgye ne kra afiri asamando. Me ba, sɛ w'akoma hunu nyansa a, m'akoma bɛtɔ me yam. Me ara nso m'ani bɛgye, na me sa w'aho bɛsɛpɛ no, sɛ w'ano reka deɛ tene. Mma w'akoma mpere wo ne bɔneyɛfoɔ ho, na mmom Awurade suro ho daa nyinaa. Na mpa ara, akyire asɛm wɔ hɔ, na ɔrentwa w'anidasoɔ no ntwene. Me ba, wode atie, na hunu nyansa, na tene w'akoma kɔ ɔkwan no so. Mfra sadwamfoɔ, wɔn a wɔsɛe wɔn honam no mu. Na ɔsadwam ne ohwini bedi hia, na nkɔtɔ de ntomago fra onipa. Tie w'agya, ɔno na ɔwoo wo, na wo na, sɛ ɔbɔ aberewa a, mu no animtia. Tɔ nokorɛ, na ntɔn. Tɔ nyansa ne atenetene ne nhunumu nso. Ahurusie na ɔtene ne ni agya bedie. Na deɛ ɔwoo onyansafoɔ no ani gye ne ho. Ma wagya ne wo nan nye. Na deɛ ɔwoo wo no ni ahurusie. Me ba, fa w'akoma ma me, na mama kwan nsɔ w'ani. Na odwamanfoɔ yɛ amena donkodonko, na ɔbaa hɔ yɛ aburu ahihia. Ɔtɛ nso sɛ ɔkwanmukani, na ɔma nipa mu nkɔnkɔsafoɔ dɔɔso. Hwan na ɔwɔ amanneɛ mu? Hwan na ɔwɔ awerɛhoɔ mu? Hwan na ɔwɔ ntɔkwakɔn ne abobɔdie? Hwan na ɔwɔ apirapira hunu ne ani a abereɛ? Wɔn a wɔkyɛre nsa ho, wɔn a wɔkɔka mfransa hwɛ. Nhwɛ nsa sɛ ɛbere kɔɔ no, na ani twa kuruwa mu.
na ɛkɔ yɔɔ no. Akyire yi no, ɛka sɛ ɔwɔ, na ɛwɔ borɔ sɛ ahurutia. W'ani bɛhwɛ ananadeɛ, na w'akoma aka akontonkisɛm. Na wayɛ sɛdeɛ ɔda po mfimfini, ne deɛ ɔda hyɛn nnua atifi. Na waka sɛ, wɔde adeɛ bɔɔ me, ante me. Wɔpem me, mante. Minyane ara pa a, mɛkɔ so mapɛ akyiri kwan ara. Mmebusɛm ti 24. Mma wo ho mpere wo abɔnefoɔ ho, na mma wo kɔn nnɔ sɛ wo ne wɔn bɛtena. Na wɔn akoma dwene ɔsɛeɛ ho, na wɔn ano ka musuo. Wɔde nyansa na esi dan, na wɔde nhunumu ma no gyina, na wɔnam nimdeɛ so de ahodeɛ, aboɔdenneɛ, afɛfɛdeɛ nyinaa hyɛ mpia mama. Ɔbarima nyansafoɔ wɔ ahoɔden, na ɔba nimdefoɔ ma ne tumi mu yɛ den. Atɛmpa na fa kyekyere wo sa, na nkonim wɔ agyinatufoɔ dodow mu. Nyansa kron papa ma ogyimfoɔ. Omue na no kuro pono mu. Deɛ ɔdwene bɔneyɛ ho no, wɔfrɛ no ɔkɔtwebrɛfoɔ. Agyimisɛm tirim bɔ yɛ bɔne, na nipa akyiwadeɛ ne ofedifoɔ. Wɔn nsɛm mu gu ahohia da mu a, wɔahoɔden sua. Gye wɔn a wɔtwe wɔn kɔ owuo mu, na sɛ wɔtɔ ekum kwan so ntintan a, sanka wɔn ɛ. Sɛ wo se, hwɛ, na yɛnim yie a, deɛ ɔkari akoma no nhunu mu, na deɛ ɔkora wɔkra no nnim. Na obetua onipa ka sɛdeɛ ne yɔ teɛ. Di ɛwoɔ, me ba, na ɛyɛ. Ne ɛwoɔ kyɛm a yɛwo dodom de. Saa na bonyansa ma ɔkra. Sɛ wohu na ɛso akatua bɛba daakye, na wɔrentwa w'anidasoɔ no ntwene. Ɔbɔnefoɔ, ntɛ ɔteneneeni fie, na nsɛe ne homebea. Na mprɛnson na ɔteneneeni hwe ase na ɔsɔreɛ. Na abɔnefoɔ deɛ, amanehunu hwe wɔn ase. Wo tamfo hwe ase a, ma w'ani nye, na ɔwɔ akyiri a, ma w'akoma ani ahurusie, na Awurade anhu, na anyɛ n'ani so bɔne, na wɔanane n'abufuo amfiri ne so. Ɛnha ho ne bɔneyɛfoɔ ho, na ma w'ani mmere abɔnefoɔ. Na akyire asefoɔ ni hɔ ma bɔne, abɔnefoɔ ka nea bedum. Me ba, suro Awurade ne ɔhene. Ɛmfa wo ho mmɔ atuatefoɔ ho, na mpofrem na amanneɛ firi wɔn hɔ bɛba. Na ɔsɛeɛ bɛfiri wɔn baanu hɔ no, hwan na onim? Yeinom nso yɛ nyansafoɔ dea, atemmuo mu animhwɛ nye. Deɛ ɔse ɔbɔnefoɔ sɛ, wotene no, aman bɛdome no, na amanaman bɛkyiri no. Na wɔn a wɔtwe aso no bɛdi yie, na wɔn nso na nhyira pa bɛba. Deɛ ɔma mmuayɛ pa no te sɛ deɛ ɔfea no. Siesie w'adwuma wɔ baabi, na toto wo bere biara w'asase so. Na ɛno akyi no, woakyekyere wo fie. Nni wo yɔnko ho adansehunu, na mfa w'ano nnaadaa. Nka sɛ ɔyɛɛ me no, saa ara na mɛyɛ no. Metua no deɛ wayɛ no so ka. Misane ɔbarima kwadwofoɔ afuo, ne onipa a onni tire bɔ bituro ho. Na hwɛ, na ne nyinaa afu nsa nso no, na ahyehye wo saa akata ani, na ɛho aboɔ fasu abubu agu. Ɛna mehwɛɛ, na medwene ho yie, mehunui, na mefaa mu nyansa. Nna kakra, nkotɔ kakra, nsa a mɛpono mada kakra. Ɛna ohia nam so bɛba sɛ ɔdwotwafoɔ, ne wahokyerɛ sɛ ɛkyɛm kurani. Mmebusɛm ti 25. Yɛn nso ne Salomo mmebusɛm bi a Yudahene Hesekia nipa fa twerɛeɛ. Nyankopɔn animuonyam ne asɛm so kata, na ahemfo animuonyam ne asɛm mu hwehwɛ. Ɔsoro ware a ɛwareɛ, ne asase mu dɔ a ɛdɔ, ne ahemfo akoma mu ne hwehwɛbea. Yi fi dwetɛ mu, na agudie firi odwumfoɔ nsɛm aba. Yi ɔbɔnefoɔ firi ɔhene anim, na n'ahennwa betim tenenee mu. Nhyehyɛ wo ho ɔhene anim, na nkogyina nipa akɛseɛ gyinabea. Na ɛyɛ sɛ wɔka kyerɛ wo sɛ, bra soro ha. Sene sɛ wɔbɛbrɛ w'aseɛ ɔberempɔn a w'ani ahunu no anim. Mfiri hatuhatu nkɔko, na ɛbɛwie akyire yi no, wobɛyɛ dɛn? Sɛ wo yɔnko de woato aniwuo mu. Asɛm a wo ne wo yɔnko wɔ no, wo ne no nni, na nyi obi ahu ntasɛm adi. Na deɛ ɔbɛteɛ no annidi w'atɛm, na wo nso pa anka hɔ. Asɛm a wɔka ɛfata te sɛ sika aduaba wɔ dwetɛkyerɛ nkyɛmu. Sɛdeɛ sika asomuadeɛ ne amapa hyehyɛdeɛ teɛ no,
saa na onimkafoɔ nyansafoɔ teɛ wɔ aso a ɛte asɛm soɔ. Sɛdeɛ sukyerɛma dwoɔ teɛ twabere mu no, saa na ɔbɔfoɔ nokwafoɔ teɛ ma wɔn a wɔsomaa no, na ɔdwodwo ne wuranom kra. Deɛ ɔde akyɛde a ɔma ɛhoahoa ne ho no te sɛ mununkum ne mframa a osuo nim. Abodwokyɛre dane otemufoɔ ti, na tɛkyerɛmabereɛ bu dompe mu. Wuhunu ɛwo a didie ɛso wɔ, na amfono na woamfi angu. Mma wo nan nyɛ wo yɔnko fie ntiantia, na wo ho anyɛ ne mfone na wantane wo. Asabaa ne nkrantɛ ne agyan namnam, ne onipa a odi ne yɔnko ho adansekuru mu. Ɔkɔnkɔnsɛne so anidasoɔ hia da mu, te sɛ ɛse a abuo ne nan a afirikyie. Deɛ ɔto dwom kyerɛ ɔwerɛhoni no te sɛ deɛ ɔpa ntoma awɔberɛ mu, anaa nsakekakeka a wɔde gu dɔw soɔ. Sɛ kɔm de wo tamfo a, ma no aduane ni, na sukɔm de no a, ma no nsuo nom. Na wobɛso nsrama agu n'atifi, na Awurade bɛhyɛ w'anan mu. Atifi fam mframa wo osuo, na ntwirie tɛhyerɛma wo abufuni mu. Ɛdan atifi kokoam tena yɛ sene sɛ wo ne ɔbaa tɔkwapɛfoɔ bɛtena ɛdan mu. Sɛdeɛ nsuonwunu yɛ ɔkra a atɔ piti no, sɛ asɛmpa a ɛfiri akyirikyiri asase soɔ yɛ ne no. Sɛdeɛ nsuo aniwa a watietie mu ne abura a wasɛe no teɛ no, saa na ɔteneeni a ɔtɔ ɔbɔnefoɔ anim tentan teɛ. Ɛwoɔ die ntrasoɔ nyɛ, enti animuonyam a nnipa pɛma wɔn ho nyɛ animuonyam. Ɔbarima a ɔntumi nsanka ne honhom te sɛ kura a abubu a afasuo ni ho. Mmebusɛm ti 26. Sɛ ahuhubere mu sukyerɛma ne twabere mu suo teɛ no, sɛ animuonyam mfata ɔkwasea ne no. Sɛdeɛ apatupire kyini na asomfra katakituo no, saa ara na nnuabɔhunu rema mu. Pɔnkɔ aba afata ɔpɔnkɔ, nareka fata afunu mu, na abaa nso fata ɔkwasea akyiri. Mmua ɔkwasea na gyimisɛm so, na wo nso woanyɛ sɛ ɔno. Bua ɔkwasea na gyimisɛm so, na woanyɛ n'ani so onyansafoɔ. Deɛ ɔde asɛm soma ɔkwasea no twitwa ɔno ara ne nan, na ɔno musuo. Sɛdeɛ apakye nan sensɛne hɔ no, sɛdeɛ nkwaseafoɔ anumu abebusɛm tie ne no. Sɛdeɛ abohene boa teɛ aboɔkuo soɔ no, sɛdeɛ ɔhyɛ ɔkwasea animuonyam tie ne no. Sɛdeɛ nkasɛɛ poma teɛ wɔ nsabuni nsɛm no, sɛ nkwaseafoɔ anum abebusɛm tie ne no. Deɛ ɔbɔ ɔkwasea ne anantefoɔ paa no, te sɛ agyantuni a opira nipa nyinaa. Sɛdeɛ ɔkraman sane kɔ ne fie ho no, sɛ ɔkwasea ti n'agyimisɛm mu ne no. Wuhunu onipa a ɔyɛ ɔno ara n'ani so nyansafoɔ a, anidasoɔ wɔ hɔ ma ɔkwasea sene no. Ɔkwadwofoɔ se, ɛsrɛ mu sɛe wɔ ɔkwan mu, gyata wɔ mmɔntene so. Sɛdeɛ ɛpono dane ne ho ne mpontrɛ soɔ no, saa ara na ɔkwadwofoɔ nso yɔ wɔ ne kɛtɛ soɔ. Ɔkwadwofoɔ de ne nsa bɔ ayowa mu, ɛha n'ani sɛ ɔde bɛhyɛ n'anum. Ɔkwadwofoɔ yɛ n'ani so nyansafoɔ sene nipa baaso a wɔkyerɛ adeɛ ɛsɛ. Deɛ ɔretwam na ɔde ne ho fra asɛm a ɛmfa ne ho mu, te sɛ deɛ ɔsɔ ɔkraman aso mu. Sɛdeɛ ɔbɔdamfoɔ a ɔto nyansrama, agyan ne owuo tie no. Sɛ onipa a ɔgyegye ne yɔnko na ɔka sɛ, agorɔ na meredie tie ne no. Nyina sa ogya dum, na sɛ asomsɛm kani ni hɔ a, tɔkwa tutwa. Sɛdeɛ gyabidie ma nsrama, na nyina ma ogya no, saa ara na ɔbarima tɔkwapɛfoɔ ma ɔko ano sɔ. Asomsɛm kani nsɛm te sɛ mfremfrem adeɛ, na esane kɔ yam mpia mu. Anofremfrem ne amumuyɛ akoma, te sɛ dwetɛfi a wɔde adura kuruago ho. Deɛ ɔtane obie no de n'ano kyerɛ asɛm bi, na ne mu deɛ osiesie nkontompo. Sɛ ɔka adɔkɔdɔkɔsɛm a, nyinu nni, na akyiwadeɛ nso wɔ n'akoma mu. Nitan de nnaadaa kata ne ho. Nanso asafo mu wɔbɛyi ne bɔne adi. Deɛ otu amena bɛhwe ɛno ara mu, na deɛ omuni ɔboɔ no ɛbɛsane aba ne so. Tɛkyerɛmatorofoɔ tane wɔn a ɛpra wɔn, na ano a ɛdɛfɛdɛfɛ de ɔsɛe ba. Mmebusɛm ti 27. Mfa ɔkyena nhoahoa wo ho, na wunnim deɛ ɛda bɛwoɔ. Ma obi nyi wayɛ, na ɛnyɛ wano. Ɔhɔhoɔ, na ɛnyɛ wano fafa. Ɔboɔ yɛ duru,
na anwea yɛ dompee, na ogyimfo abufuo yɛ duru sene ne mmienu nyinaa. Anibereɛ yɛ atirimɔden, na abufuo yɛ ahometedeɛ, na hwan na obetumi agyina ninkuntwe anim? Animka petee yɛ sene ɔdɔ a ahunta. Ɔdɔfoɔ pra yɛ nokorɛ, na ɔtamfo mfiano yɛ nsisie. Ɔkra a wamea tia ɛwɔ kyɛm so, na ɔkra a ɛkɔm de no deɛ ɛyɛ nwunu biara yɛ ne dɛ. Sɛdeɛ anomaa a ofiri ne prebuo mu kyini tie no, saa na onipa a ofiri ne tenaberɛ kɔkyini tie ne no. Ngo ne aduhwam ma akoma tɔ yam. Saa ara na onipa adamfo atirimusɛm die dɛ nso yɔ. Nya w'adamfo ne w'agya adamfo, na w'amanneɛ da nhyɛ ne wo nua fie. Wo fipamfo a ɔbɛn yɛ sene onua a ɔwɔ akyirie. Me ba, yɛ onyansafoɔ, na mama koma ntɔ me yam, na manya asɛm mabua deɛ ɔbɔ me ahohoraa. Onitifoɔ hunu bɔne ɛbɛba, na ɔde ne ho hunta. Ntitikwa fam, na wonya asotwe. Deɛ ogyina ɔhɔho akyiri no, fa ne ntoma, na deɛ odi ɔbaa na n'ani agyina mu no, gye no awowa. Deɛ otua nhema de ne kɛseɛ hyira ne yɔnko no, wobebu no nuabɔ ama no. Asusɔberɛ mu nsuo a ɛsosɔ daa ne ɔbaa tɔkwapɛfoɔ na ɛsɛ. Deɛ ɔse ɔresanka no te sɛ deɛ ɔresanka mframa, anaa ne nifa kuta ngo. Dadeɛ se dadeɛ ano, na onipa se ne yɔnko anim. Deɛ ɔhwɛ borɔdɔma dua no di n'aba, na deɛ ɔsom ne wura no, ɔbɛhyɛ no animonyam. Sɛdeɛ nsuo mu anim kyerɛ anim no, saa ara na onipa akoma kyerɛ onipa akoma. Asamando ne ɔsɛyɛ mmee da, na onipa aniwa nso mmee da. Kyɛmfrɛ wɔ hɔ ma dwetɛ, na fononoo wɔ hɔ ma sika. Na ɔbarima deɛ, sɛ na yɛyie teɛ na wɔde hu no. Sɛ wode wɔn asi ogyimfoɔ waduro mu fra ayuo mu a, na gyimisɛm remfiri ne ho ara da. Hunu na hunu sɛdeɛ wo nwan ho teɛ. Na fa wakoma to mmoa akuakuo no so. Na ade a wakora ntena hɔ daa. Na abotire koduru awɔ ntoatoasoɔ nyinaa so anaa. Ɛserɛ kɔ, na wura mu no yi adi. Na wɔboaboa mmepɔ so hahama ano. Nwanten ma wo ntoma, na mpapo yɛ asase tiradeɛ. Na mmirekyire no fusuo no dɔɔso ma w'aduane. Wo fiefo aduane ne wo mmabaa akɔ nhomabɔdeɛ. Mmebusɛm ti 28. Abɔnefoɔ dwane bere a obi mpam wɔn, na ateneneefoɔ deɛ wɔyɛ nam sɛ gyataburuwa. Asase mmara to na ɛma ɛso ahemfo dɔɔso, na nnipa nhunumufoɔ ne nimdefoɔ na ɛma ɔhene kyɛreɛ. Ohiani a ɔhyɛ ohiani soɔ te sɛ osuo a ɛpradeɛ koro a ɛma aduane ma. Wɔn a wogya mmara no yi ɔbɔnefoɔ ayɛ, na wɔn a wodi mmara soɔ no ne wɔn di apreapreɛ. Nipa bɔne nhunu atemmuo mu, na wɔn a wɔhwehwɛ Awurade akyiri kwan no hunu ade nyinaa mu. Ohiani a ɔnam ne pɛyɛ mu yɛ sene deɛ ɔkyea akwan mmienu mu na wanya ne ho. Deɛ obu mmara no yɛ ɔbanyansafoɔ, na deɛ ɔne ahohwifoɔ bɔ no hyɛ n'agya aniwuo. Deɛ ɔde mfɛntom ne apɛmpɛnsie dɔre n'adeɛ no, ɔboaboa no ma deɛ obehunu mmɔborɔfoɔ mmɔborɔ. Deɛ oyi n'aso firi mmaratie ho no, ne mpaebɔ mpo yɛ akyiwadeɛ. Deɛ ɔgyegye teefoɔ kɔ bɔne kwan soɔ no, ɔbɛhye ɔno ara amena mu, na pɛyɛfoɔ bedi adepa. Onipa defoɔ yɛ n'ani so nyansafoɔ, na mmɔborɔni nhunumufoɔ hwehwɛ ne mu. Teneneefoɔ di ahurusi a ɛyɛ fɛ pii, na abɔnefoɔ sɔre a nipa hunta. Deɛ ɔkata ne mmara to soɔ no, ɔrenyɛ prɔmprɔm, na deɛ ɔka ne ogyae no, obehu no mmɔbɔ. Nhyira ne onipa a ɔfɛre adeɛ daadaa, na deɛ ɔhyɛ n'akomaden bɛtɔ bɔne mu. Ɔbɔnefoɔ a odi ɔman mmɔborɔfoɔ soɔ, te sɛ gyata a ɔbobɔ mu ne sisire a n'ani abereɛ. Ɔhene a ɔnni nhunumu na ne nhyɛsoɔ so, deɛ ɔtane amimdie ma ne nakyɛ. Onipa a obi mogya ho so da ne soɔ no, obedwane akoduru amena mu. Ma wɔn nsanka no. Deɛ ɔnam pɛyɛ mu no benya nkwa, na deɛ ɔkyea akwan mmienu mu no bɛhwe biako mu. Deɛ ɔdɔ n'asase no, aduane bɛmee no, na deɛ odi adehunu akyiri no, ohia bɛmee no. Onipa nokwafoɔ nhyira bɛdɔɔso, na deɛ ɔrepɛ ntɛm anya ne ho renyɛ tɔtrɔtɔɔ. Animhwɛ nyɛ, nso aduane afonoma so mpo na onipa bedi asɛmmɔne. Oniberefoɔ pere ahonya ho,
na onhunu sɛ ohia bɛba ne so. Deɛ ɔka obi anim, ɛyɛ akyire a obenya animonyam asene deɛ ɔde ne tɛkyerɛma dɛfɛdɛfɛ. Deɛ ɔfom n'agya ne na adeɛ fa, na ɔka sɛ, ɛnyɛ mmarato no yɛ ɔdesɛefoɔ adamfo. Deɛ n'akɔnnɔ so hanya ntɔkwa, na deɛ ɔde ne ho to Awurade soɔ bɛdɔre sradeɛ. Deɛ ne ho da n'akoma soɔ no yɛ ɔkwasea, na deɛ ɔnam nyansa mu no benya adwaneyɛ. Deɛ ɔma ohiani no, ɛrenhia no, na deɛ oyi n'ani no benya nnuabɔ pii. Abɔnefoɔ sɔre a, nnipa hunta, na wɔyera a, na teneneefoɔ redɔɔso. Mmebusɛm ti 29. Animka nipa a ɔsene ne kɔn wɔbɛbu no mpofrɛ mu a ano ni aduru. Ateneneefoɔ redɔɔso a ɔman ani gye, na ɔbɔnefoɔ di so a ɔman si apini. Onipa a ɔdɔ nyansa ma n'agya ani gye, na deɛ ɔne nwamanfoɔ bɔ bɛsɛe n'adeɛ. Ɔhene de atemmuo ma asase gyina, na akyɛde pɛfoɔ bɔ no. Onipa a ɔdɛfɛdɛfɛ ne yɔnko no, osum nanammɔn fidie. Onipa bɔne mmarato mu wɔ fidie, na ɔtreneeni bɛto ahurusie dwom, na n'ani agye. Ɔtreneeni hunu mmɔborɔfoɔ asɛm di, ɔbɔnefoɔ nhunu saa nimdeɛ no. Fedifoɔ sɔ kurom gya, na anyansafoɔ sanka abufuo. Ɔbanyansafoɔ ne ogyimfoɔ di apere a, ɔyɛ hoo, ɔsere o, humi ni mu. Mogyapɛfoɔ tane pɛyɛfoɔ, na teefoɔ hwehwɛ ne kra agye no. Ɔkwasea yi ne honhom nyinaa adi, na onyansafoɔ dwodwo no ma no kaa akyi. Ɔpani a otie atorosɛm no, n'asomfo nyinaa yɛ abɔnefoɔ. Ohiani ne opoobɔni hyia, deɛ ɔte wɔn baanu nyinaa ani ne Awurade. Ɔhene a obu nokwatɛn ma mmɔborɔfoɔ no, n'ahengua betim daa. Abaa ne animka ma nyansa, na abɔfra a wato no sraha gu ne na anim ase. Abɔnefoɔ dɔɔso a, mmarato dɔɔso, nanso ateneneefoɔ behunu wɔn ahweaseɛ. Tenetene wo ba, na wama wahome, na wama wo kra anika. Anisoade hunu ni hɔ a, ɔman yɛ bisi basaa, nanso deɛ obu mmara no, nhyira ne no. Ɛnyɛ nsɛm na ɔde tea akoa, ɛfiri sɛ ɔte aseɛ mpo a ɔremmu. Wuhunu onipa a ɔpere ne nsɛm ho a, anidasoɔ hɔ ma ɔkwasea sene no. Deɛ ɔkorɔkorɔ n'akoa firi ne mmɔfraase no, akyire yi no ɔbɛyɛ sɛ ɔba. Obufufafoɔ hanyan ntɔkwa, na ɔbobɔnefoɔ mmarato dɔɔso. Onipa ahantan bɛbrɛ no ase, na honhom mu ahobrɛaseɛ ni nsa bɛka animuonyam. Deɛ ɔne owifoɔ kyaadeɛ no tane ne kra, ɔte duabɔ no nso ɔnka. Onipa ho suro so mfidie, na deɛ ɔde ne ho to Awurade soɔ no ho bɛyɛ sɔn. Nnipa pii hwehwɛ ɔman sodifoɔ anim animuonyam, nanso Awurade na obiara atemmuo firi no. Ateneneefoɔ akyiwadeɛ ne ɔbarima busufoɔ, na ɔbɔnefoɔ akyiwadeɛ ne deɛ ne kwan yɛ tee. Mmebusɛm ti 30. Yakiba agɔ nsɛm, anisoade hunu. Ɔbarima no ka kyerɛɛ Itiel ne Yukal sɛ, na meyɛ aboa a menyɛ onipa, na nhunumu a onipa wɔ no, minni bi, na minsua nyansa, na minni ɔkronkronni no ho nimdeɛ. Hwan na wafra kɔ soro na wasane? Hwan na okura mframa wɔ ne nsam? Hwan na ɔbɔ nsuo boa ntoma mu? Hwan na ɔde asase ano nyinaa sisi hɔ? Sɛ wunim a, ne din de sɛn, na ne bɛdin de sɛn? Nyankopɔn asɛm nyinaa ho te. Ɔyɛ ɛkyɛ ma wɔn a wɔde wɔn ho te no soɔ. Ɛmfa biribi nka ne nsɛm ho, na wanka w'anim, na wanhu sɛ ɔtorofoɔ. Nneɛma mmienu na mesrɛ no wo hɔ. Nka me ansa na mawu. Yi adehuhuo ne atorɔsɛm firi me ho kɔ akyirikyiri. Ma me ohia anaa ahunyadeɛ. Ma menya m'aduane a ehia me no minni. Na ma me ma mpawo manka sɛ, hwan ne Awurade? Nanso m'ani hia ma nnuadeɛ ma mfom me Nyankopɔn din. Ni akoa ho nsekuro nkyerɛ ne wura, na wɔammɔ wo dua na woanni fɔ. Nnipa bi wɔ hɔ a wɔdome wɔn agya, na wɔnhyira wɔn na. Nnipa bi wɔ hɔ a wɔn ho teɛ wɔ wɔn ara wɔn ani soɔ, nanso wonware wɔn firi wɔn fi mu. Nnipa bi wɔ hɔ a wɔn ani atra wɔn tɔn sɛ biribi, na wɔamema wɔn ani so atɛtɛ soɔ. Nnipa bi wɔ hɔ a wɔn se yɛ nkrantɛ, na wɔn dodom se yɛ sikammo a wɔde mmɔborɔfoɔ firi asase soɔ, ne ahiafoɔ firi nnipa mu.
amemem wɔ mama baanu a wɔteam sɛ, fama, fama, nneɛma mmiɛnsa na ɛmee da, nneɛma nan na ɛnka sɛ ɛdɔɔso. Asamado ne ɔyafunu bonini, asase a nsuo mee no ne ogya a ɛnka sɛ ɛdɔɔso. Ɛni a eyi n'agya hi, na ebu ɛnɛtie animtia no, asubɔnten ho ɛnɛ na ebetutu, na akɔreɛ ma bedi. Nneɛma mmiɛnsa na ɛyɛ me nwanwa dodoɔ, na nan deɛ minhunu. Ɔkɔreɛ kwan ewiem, ɔwɔ kwan ɔbotan so, ɛhyɛn kwan ɛpo mu, ne ɔbarima kwan ababaa ho. Sɛ ɔbaa awaresɛni kwan tie nie, odidi pepa n'ano na ɔse, memmɔ musuo biara. Nneɛma mmiɛnsa ase na asase wosoɔ, na nan na entumi nsoa. Akoa a wabedi hene, ne ogyegyentwi a wadidi ameyɛ, ɔbaa a obi mpɛ no na wanya kunu, ne abaawa a wadi n'awura adeɛ. Nneɛma nan na esusu asase soɔ, nanso wɔyɛ anyansafoɔ. Wɔakyerɛ wɔn nyansa. Ntɛte a, ɔman a wonni ahoɔden biara, nanso wosiesie wɔn aduane ahuhuberɛ. Nkukuban, ɔman a wɔn ho nyɛ den, nanso wɔyɛ wɔn adan abotan mu. Ntutummɛ ni hene, nanso wɔn nyinaa firi nam akuokuo. Wobɛtumi de wo nsa akyere hwinamanhwan, nso ahemfo aban mu na wɔteɛ. Nneɛma mmiɛnsa yi nanteɛ mu yɛ, na nan kɔbea yɛ fɛ. Gyata, mua mu brane a ɔnsane mfiri obiara anim. Akodie pɔnkɔ a n'asene amia, ne ɔpapo, ne ɔhene a obi nsɔre ntia no. Soa yɛ nkwaseadeɛ ama wo ho so, na sɛ woabɔ po a, fa wo nsa to w'ano. Na wumie nufusu daeɛ a, wuyi nufusuo ani sradeɛ. Na wukyim ahwene a, wuyi mogya. Na wumie abufu a, wuyi ntɔkwa. Mmebusɛm, tie 32. Masahene Lemuel nsɛm, ɔkasa kyerɛ a ne nade tenetene no. Adɛn me ba, na adɛn me yɛfunu ma, na adɛn me bɔhyɛ ba. Mfa w'ahoɔden mama a, na mfa w'akwan nyɛ deɛ ɛsɛe ahemfo. Ɛnsɛ ahemfo, Lemuel, ɛnsɛ ahemfo, sɛ wɔbɛnom nsa, anaa akyirikyiri, sɛ wɔbɛdi nsaden akyiri, na wɔanom na wɔn werɛ amfiri, mmara a wɔahyɛ, na wɔanane amanehunufoɔ nyinaa nsɛm ani. Fa nsaden ma deɛ ɔresɛeɛ, ne bobesa ma awerɛhofoɔ. Ma no nom na ne werɛ mfiri ne hia, na wankae n'amanneɛ bio. Bue w'ano ma emum, ma a wɔagya wɔn nyinaa asɛm. Bue w'ano, bu atɛntenenee, na di mmɔborɔni ne ohiani asɛm. Ɔyɛ pa hwan na obenya, nso ne boɔ sene nhwene pa koraa. Ne kunu akoma da ne so, na siadeɛ adeɛ nhia no. Ɔyɛ no yie, na ɔnyɛ no bɔne biara ne nkwanna nyinaa. Ɔdwene kuntu ne asaawa ho, na ɔde ne nsa yɛ adwuma fɛ so. Ɔte sɛ odwadini ahyɛn, ɔde n'aduane firi akyirikyiri ba. Adeɛ nya nkyee a na wasɔre, na wama ne fiefo aduane, na wama ne mmaawa nnwuma. Ɔdwene afuo ho na ɔtɔ. Ɔde ne nsa no abayɛ bobeturo. Ɔde ahoɔden bɔ n'asene, na ɔhyɛ n'abasa mu den. Ɔte ne dwumadie mu dɛ, ne kanea nnum anadwo. Ɔtere ne nsa sɔ ɔtadua mu, na ne nsateaa sɔ kyekye mu. Ɔbae ne nsɛm ma mmɔborɔni, na ɔtere ne nsa ma ohiani. Onsuro sukyerɛma ma ne fiefoɔ, na ne fiefoɔ nyinaa firafira atankɔkɔɔ. Wɔanwono mmommo afa, ne ntoma yɛ nwera pa ne biridum. Wonim ne kunu kuro apono mu, bere a ɔte asase ne so mpanimfoɔ mu. Ɔpam kamisa na ɔtɔn, na ɔde abɔsoɔ ma odwadini. Ahoɔden ne ahoɔfɛ ne n'aduradeɛ, na ɔsere da a ɛbɛba. Obue n'ano nyansa mu, na adɔyɛ nkyerɛkyerɛ wɔ ne tɛkyerɛma so. Ɔhwɛ ne fiefoɔ korɔ ne ne ba, na onni aniha aduane. Ne mmabani sɔre na wɔfrɛ no nhyira. Ne kunu nso oyi no ayɛ sɛ. Mama pii ayɛ yie,
na wo deɛ wosene wɔn nyinaa. Oso a wayɛ yɛ naadaa, na ahoɔfɛ yɛ ahuhudeɛ. Ɔbaa a osuro Awurade na obeyi no ayɛ. Momma no ne nsa ano aba bi, na ne nneyɔe nyi no ayɛ kuro apono mu.